Beba no apɔ de ho nsɛm no yahwɛ de ama wo adehye sɛ awia wo hwɛ sɛ de awia si bɔdo wa ɛne na akoma ni padua no behia vitamin kwate adavroma ya de ya no mafiri emre santre nie emfinja ba aduonu nie na vitamin pa ye de nkora no na ɛkyɛ dum ɛno nti tobi ma nkora no no na so pani ya no no bi ɛboa pa wa horo no an ya hwa yɛde aba monten so yɛ so amerik drink ɛwɔ hɔ caffeine bi nim e boosti ma energy no gina so say pro ma wa huru sampa ho de abere padwadum ye vitamin choco ho vitamin banana ho vitamin strawberry ni nyina every vitamin kakache oti aba na nuane ndro no avro no wom de chapo champagne yo yasumpre de akum calcium wo omega 369 ni nyina eboa ma ho de mapa vitamin no ekoyi pa me pa so ba bia tonton bie ya ronom de so to so avro mo no benya bia to gawo kura ton bi chese sto bia boru ma vitamin ke ono mo na ho to aba ya from tribuda hene nana kwasi wosu echan menimia asonaba ohene kwabena boaten afensem no nie Asem Beba Dabi asem no nya ba o nya baduru si aka na ye beka ya no ya na ye de beka obi kan asem o se nipa kasa tie so antia Asem Beba Dabi eno na ye duru so no ye mahwi na ye fie ni enkyere afokanya ase na afokanya ase na ba betodwa se akwanhia bi asi ama ekowi ase nipa ba ko ya redin ene eye prince entwi wato ananam ewo nse do ya ama ofoforo ya oka ho oro so weprepra emu edene ya asem no ano ayeden papa na okiremu ana de kofa asa akwanhia we ede eba ye no nyame nim no kwasem ni na ano eden motorcycle ya na oteso no okiremu a chese ebubu faso a omani ba ho so no na chese waye nyame edia na aseminti amane boni ye ne din en ya kubu Yusuf chipsa wa boaboa ne ma nyina no ye kwa kobusa ne sede apote pa na esiye ya kubu Yusuf chipsa eno adai ene ye tia sema yawe ho ewa Kenya ase ni na kire owura bi esu se wonya mfie no adunum na obi oye adwuma ewo company bi a ye friend no eye underground a mo kire se won su se ho no oye adwuma na owura no obi a wukura hyen a wode ye adwuma na enura na ofri eye entotoso direction edna ni kire mu Kenya ase a obedi ni adwuma a wan kan bi enhyema obi hia owura bi a on su kura motu na rawosam ne se di ukura motu no one na enhia ankopem se de ka ne motu akopem ne mu di ukura motu no apake ni motu asi kwa nchen ba bi a wasi free eye tricycle no so okodi ni dwuma obabi na no na driver ni no obi nim ne kan ye sabi se na ebi a waka na no ana se oye code ene ono nkwa ne betimi akire na kan bi ne frede ede be kan motu ure ya ujani baby e kan owura yitu ofo bubu ne na nyina na obu ne na wie no kan no anyina wa e san to so eko ya bi ka tenche eko board ya bi ewo bla na sa den eko so no e maka no ti be chi bla eye omanfo no ti se ka na ko no mu di mika fi omunfo ebedu na so ura na de kan na waye nyame dia na ura no eno ene aposifo ene eye ipaku ahodo di nkomedi on de maye no eye ura mo ti ye friend eye onyanfo eye prince entry a mo so onya mfie no adunum na ura no so na wote tricycle no so wo si ya mo ka na be kan no ono so ni din ede akosigai ye bushafo de maye no ono so nya mfie no mako aduasa miensa na bushafo no po kyerem se ura akosigai ni juma dia wodi ni se eduru ya wanda eye ahapokenya tujada ne traffic wodi kodum akwatwedum ma omoton bode banchi omoton eje ni ntu edo mbefi na ebi so mokodu ansa wasan twemo do ko ndima dia wodi pa no na senye dwada dia ene wotisi monten omo ye construction mo ti adan na eno so watiesi na wasa sensu dia no ene okopi nsu dia bi o ye construction okohia eye sa eye akwansia ya ama ono eda hospital family wo nyina ya hwa wura yin so afi mu atami onka asiatefo ho eno ye bo modern abusuafo edi nkomo mu kire nte ura ndie na sepa fi Yaw Asante mantema eyi kumase na awade ne adwuma European ewa afo a wo Kenya ase wo di dwuma nte abusuafo kire nte ombehia na ense di reflection di abusuahia ye wombia no omeme yansaka na yenso ye de me yefo ni ene awe ho sama no a etu dwa ewa afo Kenya ase asamre die ura prince echi wa nyame dia ura kosigai enso da asupiti a odi na yalefe emo ene wa mane bo ya kubu Yusuf chipsa ena motel nga free eye ahafo Kenya ase no ebso yemfra hafo na fe yenko atoye mantemu yenko wasa East District no mu da wasa eye himanso
sabra ye ka se de danka nka ye ndi nka ye ti asem da se nka obad be ma de mu chiapa de beti afri mu ye nge na chese na mu da ye na ekofa akura ndi aba na we de wo mu na no antumi amfa akura ma na no edam so man de be ma no fu ma sabra ka se de o wo jinja mo ba no sanki ye papa na ti na so we de akua baboa na ne kunu anansa ne boy akwasi botwe wanya mfisha no aduasa ngwotwe yedenya ne ye February buso ne de toso mensan ro ya no a yese nwumre be no ntubremu na nkamanfo didi awi wo mo anka dum so bia che wo mo kompetita bonten de ayi papa ehu wo mo ho ye be hu agyi ai brade nipa mro liso aboaje ne amanbofo no to ho krama yen Atomisi wasa himanso eno wasa is district western region atoye mantemu na atomisi ye abrantie nidin de akwasi botwe wanya mfisia no abiasa enwotwe edi adodo na tade fe no eye osiki woni maame bi a wono so fe no akua ababoa na wono so anya mfisia no aduanan 40 years a okuta enkwala enan ene tise ne mpena na wone na tena ena kakranie na no ena akwasi botwe ekire mu a na nsan wode nani eno na so atofom atete ehunu se eye ne mpena akuya ababuai wanya bema foforo a tere se oba baako no wani mema yiru na etwempra asemi kwasi boketi ye no nebo anyo so anya ne de enti enna anajo ebra na abo no ndum ho no ana abrantie ye se obetete ne mpren na wo kɔhɛ bema kura awanya no ani nti no de wo se wanya ma no na nsen we de gya awanya ema no ampa wo koto se abrantie foforo ene obai eti ho a wo mo akom kotube ahia mu a wo mo edi nkomo na bra osiki ekɔ no na okuta eye sekan eti wogoto ye pepe no ma so sen godi twa oba no ni tirim na tese de besi anya asi na no na abrantie foforo no a no oba ne ti wo no eye se de wo betere me masem kaka eti wono ankasa adiniti adi akyerema ye kasa sa abrantie no ene kwasi botwe ne di nyanta mu ekoba ta kwasi botwe eti twa abrantie no no oba ne ti wo twa ne nsa ama na te na yo san so twa na so ama ne efiri ho na enumu ana wasahe ma so eye committee fo wo mti asem na nazo na and one man cut up on what they at say, Usiki, a Brazil trade. I didn't come out at Teku police for. I was only master at Wasateku. Now, Wasateku na police station, and to committee for one channel, and one didn't have a police for. Nebrant of one personal, a Brazil trade, a phantom Mopacata, and Wintino, a Bayano, and another Bano, a pie. I did this intended Buona Pumpim. It wasn't a phantom Mupaya, Nemuja A2. It's a great committee for one chain at the bank where the Sky became a Kraman first, or that's all when I know the Amazon for the Saudi Rubicam. It was a pump Empire, and what the pine never. It's a party. And in the committee for one chain on the copy of police station, what take. And committee for one also my police for 400 Ghana cities. That's a month a branch of suspects. A month fan hospital, what take over no one to see. The three more pioneer, the other Nazi woman channel, and one detained police station. And I didn't across the Kamakama. Nebra committee for no, I watch a branch of the police for one Ghana woman bear, you know. And I do bear no me answer. Said you see what police station who. Said in a course who. Now branch and I sound so police station. I'm nanti abahima so we free take one nanti from but I saw was ahima so hodum oba ye no anyway ko ne mfrane so straight we put twa ne pan sam eno ne asama me no kesai mimia ede egufuo ene ehisem ede abese hima so fo maburu no ene nkura atwa ho asia abese wo mutiri mo buo fo police fo ni ye papa ese wo mo ankasa abo modene ase suspect ede na bremo ne mpo mo ma musika some mfane ko hospital na monti ne sa adwenboni awudie adwene aba branche ni tirim e ma sa abre watwa obi nsa sa atwa na so nti monti no nanso so sabroti fo no ye de o se ye de o na branche ni timi sanso firi police station ho e de na ni tire mu e okrom a wa be ku aba ya maame a wanya mfisi aduanan ama ne ma enan o ma ye nyanka e ade a obia ebusa na ne nyɛ mu no abrantie bi saa awuri sɛ mu wie ye no wasan so adwane a police fo ɛhwehwɛ na tiri kwan na deɛ odi ka twitwa no ne kura no odi ka twitwa no ne deɛ wada twupra so ayaresa bia woje ayaresa na yɛyɛ nhwɛmu kakra no sɛ deɛ kɔba yɛ nti a wotimi pie free police station wo dwane ye no ne nyina ne sɛ yɛyɛ nhwɛmu kakra na bɛda bi sɛ ɛbra ɔmode ne free hospital hɔ ɛba ye no na police fo no police ni anu wo duty no at the same time no osan so e wo barrier na Ateku police station no barrier ba bi o mo barrier no a wo mo check car se e ko ne moto ni ade e twam ni ade no e be on police station ho edim wo pe enti na we jama tena counter back a hankofu bi egu no e no no e ti barrier kwa na ho e na wo check traffic sa bra no na community police ba ko so aka ho e no no ne suspect no e wo police station ho enti community police ni wu se suspect ni pese wo gane enti we mu ni tire mu a
Obebo, a permanent police officer, no, but one man, yes, no. I want to pursue Uganity, when you be found. And the police in our in charge, no. One funny serious, so I'm telling you, or me, to Mono Bam also. There's a branch in every war, a branch in every police station war, adding any atom and not the room, as I saw a few more him also. A whole annual by a war at Tessa. We're gonna, what is this police command from every fine. Now, a branch and baby will free and Cassano. A year to fool, a mampoma, and work for Timuka. And then what I used to one I to try any day, and now what I is this police command. At the time, I didn't copy a move to Frasso, I buy Alice Sabia, and some water. Woman go show him. Meanwhile, so Abaji, Abanabo, Yawadi, a free a year was sat a year after a month of moon or two year, was a himanso. Just a professor Mopa, and one for this and fool. One for this and fool, Papa. And you're not some phone and Casa, young Coba quiet circuit court. Akwabi ya wa churchere ni oho nya fie no aduasa ensia ono so adi nsɛmfumu fo pa ya te sɛ nya asɛm kuto ne din ene John Boating akwa ye frakadam azan awayo amamodiri kogina court no sɛ onkoda dabamprochi emfie du Simon Opoko Afriye e won nto aso dada si You na part of me that say. Me no ka say dey be quite circuit court na pay asese mo call ye no. Omo de nyina timi abena ye boko. Akosi na court no na nika na wasanka ho bi na wiase no ensanfo de hipa. Abranti a ye frɛ no ankama boaten. Wadi fise no aduasa 36 years. Now we are training our school there. Your friend of fresh so as the junior high school. Then they court one and a protocol the boni. You're the detective chief inspector and Kim Elbama National Court Bra. Now his Anna Isaac appeal to Etiakum. And you read say, my lord, and nobody you a branch of friend Ankmaya what difference here at your sensei. I went to training. When you're wedding in Anna say our first and Bosomino, February Bosomino, and now I'm about to say. Uko came a war was from Rabanga. Koto bank about my net so much as the Kabia for account to ma or Matiasia and then told us so called that protein form of principal Natiasa or what are soon. Takwasi young koi Yamra and Yamincha de and your Cocochia branch here. Your friend Ankama Boatia away to training. Hey, let me say, Nidia, take out the audio credit. Because it's more semi. You could feel more. Take out 200,000 Ghana is 2 billion. And a cratchy estimate application beer. Your friend Ghana pay. What your quay free bank account to. And of course, besides, hey, walking. Let's go with the other coya day. What's my lord? This here. I'm let me use the cano. With the 10,000 Ghana cities. I'm a branch your friend Isaac. And look and tell me a million because your friend Kwaku. The man 5,000 Ghana cities. And I'm going to be a friend beer. Also, man 20,000 Ghana cities. Now, we do one way in a Chiviano. Can be a magistrate and can be too kind. And to go travel agent to be a one so rounds, Mikasa one ya, Minkasa, so much be a mate with the graduate from Maimu. Also, man 40,000 Ghana cities. And now, judges, hey, now teach any of better on Colada Dachi or Mayan and Grappa better Maino. And not the one is a natural crowd. What I am a lot of them you now. Said the Ghana yet, then ya hotel Bokum Hano. So be so more Johnny Sap where Combedo. And what you I see. Why are dear pass? We teach any. I was a weird Juma. Nessa Bonifu something else will be there. And your mother can say, a woman. Because the Muka say, and they are now branches now called to know what's on in anything. I know, Jackie was a cratch. Now, you say, was all in the media, my dear to say, Bonadia Medi. Because the judge is was you. Why are dear pa, Ankama? The way they dear, Kumufi, Senoma, Kuma, do. Hello, Dan saying, on out the year to my banner that Okoba. This is a better idea. Also, quite nice classroom. Now, quite young, quite the most working Cassia, and Kuku Bank, Kakurabia Sabi, or Madonko Fusicana, Eddie Juma, now Korea from Korea, Sabon for some. That was it. Manoka said, they are branching a friend of Ankama Boate, Kitcheni, when young Finciano at the Asancia. What just as the car was abandoned one of Busumi Biano, Ticano, name Busu from Bank account with the cake, the honor, and no pay, or 2 billion. I must say, the quarter, I say, one common fish, Shanoma, you do one for your mother, that's more Koba, or better classroom at them Coladia. And no moneyable. Let us walk is as he can say, Usika Dawana.
anasa deɛ pa na bɛbɔ adwemu atrɛtrɛ di wobɛdi sɛ nyamprasɛ mu oh no hey abusuafoɔ nsɛm no si yɛfrɛ me tiriboda hene nana kwasi wosu ɛkyɛw mene menua awosonaba ɔhene kwabena boate akora deɛ aka no yɛwode apɔmuden mapadeɛ ɛno ara ne hepa plus mixture apɔmuden mapadeɛ ɛno ara ne hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nominal, and 2 malaria and asakura. And yes, I diaco doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi, Plasmox, and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo, and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA, I did Jordan Cratway. Order 4, Mammy Missa was Sembio. The Baina Ope Bresse. Okoisho nipadua mu sɛde nipadua na kwa na ho density obrabo osa cholesterol anasade dodo ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka kra ye kwa ye bampo brano ye de coffee tem korese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi aso no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Apomode mapadeɛ ɛno ara ne Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture to malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busia ya no mama hoɔden aba. Busumi pini menti asie me do. Tie Hepa Plus mixture enya dwuma ɛbɛyɛ wɔ nipadua no mu no. Afei kra na ɛbɛyɛ nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pɔmuden ho hia me yie ɛsene bibia. Enti me manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo. And Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop at phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. A mapo drama. MDRG a Jordan Cratway. Ama na America ya me say na nsanse de kodwo ho na ma ye me de America kopesa me na fofora bedware no me de semna wo do pie adware no nanso de tia na tie na waso guardian ahwe wo tete guardian semna kokko no ana ane Unilever Ghana champion carbolic semna yi a dodo no afa ne guardian no ebo ho na mani ban fi nyare wa ho sese mpo de ya sesa ne din na ko live boy carbolic soap sa na ya semna dada no ade ane ne din pe na asesa ebo adwuma pepepe na menya bia towe wo benya live boy carbolic samna to e wo dwom anastos ahoduo mu ene me demirika ekoto bi wo na shop wa basesia live boy carbolic soap ye guardian samna dada no a ye chinidi what is a champion carbolic samna no say your friend live boy carbolic ana samna kwakwa Ghana fo ni je ho no say your friend live boy carbolic enya din foforo nanso adaso bo honamani bayan kasa afri mu a ema honamani nyarewa enti bodawro na kwaje live boy carbolic samna ene ya FDA agi adwade nkrato yato ade na si adede bebre adwa e ofakumi na abu ahwe a wode ne kro no so ofakumi de ne ho dendenden na wadi aba ne sen me se ofradwuma ba wode die wegi na homi o die hu ya ne se okofom okodura ya asabia dokotafo se nyarwa pi ana ehunta ne ho a na wonim
wenti na da ye bonka ye se wonya akonya e wo se wo ye apomodin hwehwem ampa ehia pa we kura makai se o take from the by Grace Medical Center ka bomu a obeye apomodin hwehwem ama wona tiefo nyina we a free health screening watodin good health and love on Vars Day apomodin pa any odo entieda no sa obehwe blood pressure weight sugar level afi apomodimu afutu eni nro eho akwankyere nyina eye free nemom kai se eniema bia nka wo be ya ye beju ska kase no eda no ya tete ni nyina so hepatitis B and C 80 cedis edani dru ha utua 50 Ghana cedi ema ya hweye candida ode pu ni nyina wo kwaye test anke 150 Ghana cedi nso obetua 80 Ghana cedis syphilis eni ni go no test ahudro ni nyina da 60 nanso ya de ma 40 Ghana cedis HIV test ahodoɔ, kidney test ahodoɔ, liver function test ahodoɔ, and MMA prostate test ahodoɔ nyinaa. Ɛyɛ 150 Ghana cedis so yɛ de bɛma 100 Ghana cedis. Free health screening back so February bosomani de toso dunai me kire Vars Day no e wo take from adwum heye be hya ase no pa no nso na akowie adwumre no nan eda no ba sentrofo akuku dam ye adwumefo wo take from nyina be wo ho no mu a mu beyin fonyini free enti bra be hya Captain Koda Krobea na Yaw Asante Dr Cash ose akotoka no ene adwumefo wo take from nyina nyima bi ana aso yasene Perfect series books are what the basic school assessment competition no aba autism consultancy services Olus Kitchen, Ujima Travel and Consults, Best Brain Publication, Lipiquin and Lipitune, Petra's Cake Paradise, The Marvels Events, and a Pella Mineral Water. Or take a from any by Grace Medical Center, Cambomu dear. Afi Vars Day no, ye be dina ho den so. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, OTEC 102.9 FM. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati. Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo OTEC 102.9 FM OTEC Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adon mu buhura ayeye ne na se nkam ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na ɔyɛ ohweso edidigi OTEC nyame ma won nyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ye omo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wodi ama me wodi asem ye wo so wodi a sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwe bi pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na asem o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so gusua ye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye ya ehwo brofo enyanka papa wa yi bi OTEC mo woni nkire ne duma ni ntumpon na omo tumfa abotre odo ntoma ya na omo tika eye futu se mayo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ye ni ma se nyesa na omo tie omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye na ya na omo papa nka wo mo ho efi sa abre do hwiri kopum bra wodi obi a bekɔ wodi ni baba betena se a se de be ya on be awade wa ho ɔden no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen eno de be me ba ne wade on kan ntua ne ka na ntua ne ka ayi fo ne kwa yan kata eni ma ye toto ye bibia fe no no kwa no wajini kwa sa ye ba ye ye ya kura ye ni Ethiopia shina ko ba ko se ni no on kan ntua ne ka bu sha po da ne ye sia na te ni baba no no ru ena ni tra se ye ni ye sia o di bibi ba ye kwa jama se ni ni papa ne papa no ru Asem Beba Dabi
Na ensa de ma me say en tom fans and bi o. Ye to de ba. Pa me men scam da tede no. Ade, baba wale o me di pa wan to no kura wo nye kente, wo ye medium size bra. Wa chi ni papa wo ma. Ene na se mbufu a. Ti chief so ye generous a mane enyina kuma so Asem Beba Dabi. Me ba ni so wa ji mo ko ni baby. Ko ti de for to bed. O bi fan na chi. Abone damu kuma so bra. Ade, na wale ba ko city ni pasa. Ena me ba no wa ake. Ti o me na di o. O ya me ye na di a. Asem Beba Dabi. Bra. Unyi ni subai. Ai. Oya fuba. Oya fuba na. Loka na me ka to. Oya na ya wa jini to ka ya jini o. Ya wa ji. O ka ya jini. Ma me wo fie say. Aga ben. Me pese me hunu fie no. O da ben. Even so me fie. Ye ko 70 years. Asem Beba Dabi. Me nkrani. Why? O yan krani o. Ai, me nkrani. Fila. What's one yet tente we medium size. Ye woni pa mu medium size. Medium size. O wa ko be chibu ko ma so sa. Asem Beba Dabi. Ni tribo mo. O ya, bra, ho se ne kura ne sei. Ne kura ne say. So say onye no ye medium size. Lentu me banefo. Ai, oni o so kwala no. Bra, o so o kasa sa no. Ai, o di na chu fre me o, da ba ni mi pa me o. O fre, me pa te fre wai. Fre, asra ko ke ti be ba na frank aiko. Ana me ka OTED 102.9 FM. Aja, nyameshra. Amen. Me da body ase. Ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo. De tosumiensa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se. Se ukwa awale abisa. Kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi. Ukwa awale bisa. Asem Beba Dabi. Na ye nyinkyerɛ se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ se oba we na ye wodia. Na se wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na se wodi akyire a Asem Beba Dabi. Enti wo mo hwɛ yie se obi kɔ awale a o misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosum a se wukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane se onko hwehwɛ awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ne tena good Asem Beba Dabi. Yes ya dase na da me de me ka de me mfanya me je na anadwo no me ka ma nya na me boa me ye ne papa na ne John de me de ma 1000 o de ne dia na ma John me so ye John wan kasa mu John o ye dia o ye John obi ye John ase a kyerɛ sɛ o ye jimi ma me ye ne ka kyerɛ ne sɛ wo ma me yɔn ko da fan mu fa ne ho da papa pa bi so e de ma be dada moto me de matali ase o ma ade a kyerɛ John ye sɛ you obi din ah Rose John ye sɛ you obi din ah ona wo twen nipa ni sika ni free o yere phone so e di go wo phone so e na o dis kan ye dey Medical bet. O de ye dey medical bet se be mbedi bi na me de atua hospital kana na me de no o de oba ni sika ni ye dey medical bet o di twa bet aviator o go twa lupre obi na edis kano asende wo yere se on fan hwe ne ma patron na wo wakohu no atwende ago wo phone so patron na wo twego wo phone so wie no dis kan ye dey medical bet aviator o di kotwi aviator patron utri ne sense na me tunu 50 cedi ndi utri ne dodo sei and ye kwa na tu eno net sei so utwa da mo na connect akrotis na kan scan ma ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai ti sa one year alfred ni tu a atofoma na se wadiu na ada na ne ye ko no wo anyina wo ma ne koi na me pedodo o pedodo patran entutri 50 na ye di wo ko no me fa so watri 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di
wanya itwie na wanfa ebi 1,003 na aka na mo ba na me so be pesca dia to hospital bill ntina ama me yasa me me say be betime sisa 2,500 ni nyina be ba try Asem Beba Dabi. Hey, and now we adofo ne ade hye ye be ma ye ho aha ye be ma ye ho ye hyiehia na ya ma ye ho akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie and now we ya san hye bio and na day ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ebe som na dwumadie a ye die da biara da se yehia se yi a asem krope ne ka yesi ya disua de ebrekro na mu ne ye kire ye ho nso ade ena wie yi a yehia no kre mo yense ye ho se ye ba besua de ebrekro na mu no ye ba be kire ye ho nso ade ena dwumadi a ye die ye live e wo ye social media handles ne so se wo ba Facebook ne so a hwehwe otek 102.9 FM Oba Facebook a hwehwe otek 102.9 FM now hwehwe na so hu na wadama eya hye ma wuni anum nya adesua na ade kiredumadi e bintie na onya binso ehwe ebrekro na amuo no awiai wadwen kire bi a wowo no ode beba ewe ye comment section ho ye beje ye bekan no kama ewe afidikasie yi so amobia te wonka ena wiai obe like unfollow page no a eya follow eno bebo amada biara da e be hia sei no ubehu yen se yaba na wode wadwenkire bia nso a wowo no ode atum na ade amaye oba YouTube ne so a ehon so hwehwe Tech 102.9 FM na hode ohwehwe na so hu ye ne a onua
eya kopelenke no fama wunua ma wunua mfama ninua na ye nyina ye nsua de wa afidikasie yi so ye nyina ye nkyerɛkyerɛ ye ho nso ade kyerɛ sɛ enei ye de nsɛm nam na dwumadi a ye de ba yi nso adehye ne adɔfo amansan nyina nhyɛ ne nso sɛ uyi social media platforms nso to nkyɛne a ye wo Be Love Radio fo sɛ wuko Spain abuchimani mu a ɛna wie Be Love fo a mo monitor show no wo Spain nyina no nyankopɔn enhyira mo na ontoto ye nyina ye nkwam ɛna wie oba United Kingdom mining nso mu a ye wo GN Radio wo ho ɛna wie GN Radio fo nyina ye kyeakyea mo ye bɔ mo aba so nso ɛne modwuma so no a mo nso mo ye ɛna ye wo Patmak Radio ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Brainy Radio ɛne ye wo Sahara Radio ni nyina wo UK mine mu ɛna we UK fo nyina ye kyeakyea mo very good afternoon to you ɛna ye wo Kings Radio ɛne ne TV ɛno de ye wo Paris France abuchimani mu ɛne ye wo Dache Hima Radio nso wo Denmark ɛna Rakus FM enso ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ena wiemu amo monitor show no all the way from US nso ye chiachie mu nyina bomo nso mabaso eda mo ase se afidie no eda ha mo nso mutie ye information centers ahodo a mo fa ye Asempa Information Center Sompa Community Radio Yonkodo Information Center Jesus is coming again manso apona ponfo ene mo amaka nyina no yesre osuru nhyira ede mamo mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiei ogi amanie ena wiei apesemakana nanie ena wiei Krobea jata mene mapamfo yene wasan hia bio oba de akwa ya eja akwa o hote say nyankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na men so me ho de ya de nyame ase na ye benada ojefo bosome de ya na kontem enti ne efre no ojefo wanye ye ne a ya ne mu ode kire se woje January opepon bosome ya katua no a untumi mfa nye hwe wode de ka January de enam say ye 99 days inti ode de ka enti ojefo ne ba na che sa ba be sontem na ba be jew enti sesi a ye wura mu ene ye 4th February 2025 enam so ya san hia bio sa obe cover pa je se May mu ho say wo jina de bi tuatua yi no January, February, March, April, May. Na je se watumi atuatua. Obenya full pay no. Yehowa ne hefo. Yehowa ne hefo. O se o ma hweri hia yen. Enam so no ne hefo nti. Me pa cha so obi di January, obi de o ka January aye na ne ka. Ontua ne nyina ma kakra wa. Nyabotre man. January de yemprempe full payment. Dabi yemprempe full payment. Kire se December ne ho ahudwan enti e basa no a January de yemfa nye hwe eja kwa me ho te say na adomara kwa very good odi ache ye esanke anti ase odi aka first level no nyankopon na aboa ye na no na mehwe abrantie ofiri kumasi o se wo kwa akota ni timu achi ewo ensu atra se he afedi enkonko wiase a yakọ nseke ko wati ase oti aso mampon asabi kwan so yedini bakro ne ma me dine bakro kratch ni wo no eye me ya me ya kotoko ni sabe enye the feeling of kotoko nti na me de kasa asebi but ensese nipa wu ensese nipa wu enuoma sabe yede football chieftaincy politics yede ye wo man mu no etan etan yo etan o de me hwe ade bi obi a unhunu se ne ahinse mu ntokwate me ma witness ahinse mu ntokwada
se wioso bra me ko se wioso no na ngwa okundom ono na na ye se wioso ma hene sabre na hensem wo se wioso na hensem wo se wioso gidi Liberty FM na ye na ngwa ogundom dia ono na na ye Liberty FM wura na hensem ne kenya ne ho ne kabomu a ehon so na me adwuma wo adehye ne bobo bum no ma ba ho so mba ode abo nsikan emma ene ba ho enti woto abo de papai FM no glasses nyina hwehwe na wo nyina mo se ni hwehwe ni nyina wo papa no me ma witness ahensem da na no ngongo ndom sabre ye ka sei wato na nanom wonse do ngokwa akura asem wa mekan obi a wo yesahwi yo so dihye bia nim sa asem wo ya mekan mekwagotom na me yekotofoforo na asem no ebi wa himfie e wo manhia hai so omba kumase ba na de asem aba na bi nso san wo high court na high court de sa abra afem makose wi oso foforo munti asem wo ya mekan akoba unima man minima man in the year 2008 asem na mekan yo ebi a wo kra afi na ne awo muntie na mikoduru ye makosta ti madwuma na nhye da nche bia ena court nsem no bia ba se yedinkan de maame deputy news editor so onko ya announcement ni e frɛ no kwamena no ye mfantini o se the ma announcement we die menye amala zamazizi mintimi ye kama me waya de o se amala zamazizi mintimi ye ondim the dangers wanye na fe ni makwasa wi oso fufuro na me kasa ko ba unima man good afei opanyini baako ono nso wo ho no ono nso ka news ni e de ama no gikwaye o se me de ashasi me nkwara mintumi ono nso anye ene e frɛ me Krobea ana omanka the dangers and the veracity and everything in the announcement too and a general manager he say on the CEO and obe hand the announcement and the mami and am meji enti meji announcement na metena ahinsem nsem bi na me ka kire wo yo meti announcement ne ho a mehwe ma na mhu sa ade we die esese me de madwene eto announcement ne ye ho eto de bi a onua yemfa de mahunu de menim adwuma ne de menim emra no menim amamre no menim to de bi a ye de adwene common sense ye de ka ho bi ti meje ye no ena me ye madwen say may apply common sense in the doing of the announcement into no makotena se me kotena se no sabre ya me ka say na empanyimfu a range na minimo na security abetwa FM ne ho ahia because me be yes announcement no former Sehioso MP ono na enam ne so papa kofo nam ne so the health insurance buy ye frɛ no Kwaku Afriye honorable Dr. Kwaku Afriye omunyine obi atamu twukuo yetie Krobea be ya announcement ne say yo so satam commander say on na ye divisional commander e wotakwa Ezwa ye friend Raymond Kofi Ezwa miami nua panyin no obi atamu twuku kwan bai na Krobea be fa so ayesa announcement because sabre no ye top presenter say wo FM ni nyina no obi arejete enfantini baako okane say amala zemazizi metim eja kwa mo okane say amala zemazizi minkoyo enti makotena se ni e bie microphone atum namte ho pepa nam the announcement na kuku mi wie ya na police ni baako dimirika abeka kire me say mentena siansa e ma mimpie make say asem wo ya make wa wunim Dr. Kwaku Afriye bi afre nabusa no
no ono so to car every otedwena se mpomam ba bia ne Green Shed Hospital wo sa side no to car ba yo so so obewura ma na obeso me nsa na ochia me oso ye die ni me se me ye santeni ufiri santi Krobea so me se mfiri oboase ose sa wa ya de enti ye pie ya no na amanfo atwa ehwahia no bia na no you see ahensem ntokwa se wa apply adwea senior ubewu eno ye baako politics mu se ye ya ye ka sei abamu nsisemu baaye odi amumiemu saye ho enipa enam so awuo asemo ya amekan wa wunnim no wunua bi eye adwuma ewo forest concession mu a eya amonfre sankofo na musa wo mo information a yen yasote no esoso eya busa wo ma omo hyewuram ewo concession forest mu eya adwuma na busa wo mo se aban mu nsesaye ba ye no ede na asi amanfo wugu forest yes yani aban aba ya dimirika beba beto ahyew so ye beba beje by force one penia ye be prawo ejapade muns ye shia japade ye seye japade ya ban na aba ye dia enti jam saade we ya make semeboa ye sa woni pa binum a ade ne ye oman Ghana ne dia nso opeso ofa amim sankofo ne ye mimfo enti chese ye the tax force ene di wo machi ekogege ebi te se cars adan enom ne de keka ho aban mu nsisemu ba ye hwe me da bia meka sa Asante region west regional minister yenya ever eye Simon ose mention ya wo ba na anu why west he is the west regional minister ever ya Asante region yenya papa no onko da no onwene no huna bra wa boss anteman ya bro o se mensa wa boss anteman ya bro ufri bosomtwe he ya o the other ya san me I've said this on radio before politics for be mo frefre me nam no it was the truth and na make ho asem na ye no kure and na make e wa afidie no so e de akire nipa amanyosem ama entichemu nipa kum nom ne de kekeka ho nanka na agukansie die se wo hwe Accra House of Folk ene kotoko menkai nipa yawo asankasi si ye me nipa wuye e wo Ghana ha no a nanka se yenku nipa e wo sports bu no de osa kotoka nu ene walasti dum nanka o ma ye ti bi ache na afedi e ba ne sei eba ne sei ye nsu atre pole yakwa kukuno na wo hwe ne yere krache de ware wonya afe onware ni afe yakwa kukuno kwawo ba saade ewe interior minister wani da kotomujam matese yese muntaka wonya yie ni maame afrim kuse alaji nyankopon enchechero re saade ewe ona wo hwe amanwe so si yakasa wo hwe amanwe a ekire se beya oman ni mu bejo so lucky we santini we MP e wo santimam muntaka ye de saade we yamaw o wa asodie o kire se ensensamwa bono ohini wote hwa wo keka no papa muntaka kom ntentem mon call to order sa papa no because me krachi pole ya yakwa woni se kaye kuni me mfa ne sports sa keke ba me hu ne se eniyoma wu sa wuji obidi me meti hai na me ka asem kire sa wuji midi se koye sa de wu ya enuanom akoma abufu ebe kosoro eni nipa ebe sore no eden enti se wudi dom wanim na wo kasa na wanhwe wo kasa ya eden insu atre maya se ho anwa itim no o ma ye lucky se immediately o mo twe koma GF se o ma withdraw o mo kumase
ɛyɛ center wo wobɛtwam Kumase ha kɔ baabi a wokɔyɛ game bia no a wobɛfa Kumase nkabusa ho sɛ kwan bɛɛ na nka mbɛfa so wɔmbɛtwam Kumase ya sɛ wate aseɛ enti empanini a edi yanim amanyom ahensem mu ɛne sports no emu no ya moma moni na ho kyerɛ sɛ mo anhwɛ mo kasa yi a enipa mpempem betumi awu ɛwɔ ho ɛne nkranhye ni hɔ matesi yɛsi team ni wura no ɛne nipa mienu bi yɛakye wɔ mo miɛnsa o ka ho yɛse akye wɔ mo yɛhwɛ deɛ sesei operation justice for pole yalanche ɛwɔ afidie wei so adɛn why should I die because I'm a supporter of a team why adentia why should I die because I'm a supporter of a certain political party why should I die because ahinsemuno I support a certain candidate why hwesrem basa yesi hoi enya ahinsemu ntia Ghana ye economy enye enyina ye sika samo nye oman na ho kire wom emu aye den Donald Trump ka se wo ye hwan transportation yi amanfo yi hwe abibifo na ebrenkanka no kura na me ka kire no Mexico fo kɔ ba ye abibifo ye nso ye kɔ illegal fo no ye ka ho bi mempai bone se nka Nyankopɔn nsa kire sa papa na koma no anya wo mo nso de ko ombeto dollar yi kakra gum ha e ma ye nso ye ho es ne ye kakra ye ho soften ye emu ye mere kakra de ma ye sankia ye de yie se ye te Ghana yi ene ye de yie ene oman no gina kia ba bre ye ho se ye kwa akobre ama sabe wo hwe bibini no odimirika na posifo ni soja fo edigu ne so me hu sa video ni bia na makomete abibifo ye ya brofo ada na ye mprenye ye de yie eno ne ye ne ya ye temu yi eno ne ye ne o sanjroni ekodoma na anu ikofi adoma ede na ankwa ankoto no kraji no wonfiri brekum nso mo asante doma hene empanyimfo emfre papa no to order they should talk to him na nhweya odi Asem Beba Ghana die se wosirem kura ye ntumi nso ado o na no framantam yi die ayi nkwantane na sefo yi hwede sisisi Ghana ye budget ye for security ba bi e honyo no ye dododo de kɔ hɔ other regions ne nyedai empanyimfo step in amanyoye aso ye no mampanyini no ankasa empanyimfo da security ano no wodum step in Asante your mind di odie ni mu pasumdwe sente saa nkenye ye da nyame ase si enye otumfo si etu abebio nkenye nkeden ye ho wane ye hwefo oma asumdwe mra oman Ghana mu ontutu oman Ghana na mo nsiye sebeya oman Ghana ebetumi egina brane agidifo nyeme so se amen piao adofo ye besom ene enkomo wo ho ye bedi obaye social media handles ne so a ofosu movement osana na ya Krobea Asante meja ne wo na ho te sei ene empaibo mu a ne yebo ye de Nyankopon ase se ne nso nana yasen hu bio Nyankopon tonko so anya okese na ontutu wanamo enso mfensie ene Enesta Asamoa ose akra Krobea no abedwafo nyina mechiachi amuo mesre Nyankopon ni nhira na ho bambo ene na dom no se enye kese ewo moso Mary Cruz DH ene ose akra Krobea memo ha eburu mesre Nyankopon na ho bambo ni nyinkyire ene ni nimde se ntonkoso ankamo nene medoma Alhaji Koko Pens Gate is the location and Asem Beba Dabi dwumadie no ya bade mu biem na nanya asem ketwa dwumadie no etwagu enso wa ha kwadwo single mehu se na wie wo nso abo awuram ose akra Krobea no obedwafo nyina amamo ha eburu na wie ye nso ya bo awuram
ya enawie yi ye tie mo na ye hwe mo ye nsire nyankopon se wontutu ya namo enso mfensi ye Faustina wiafe eno si sofo nie menye sofo besrawo menye sofo Nobel tumasi dila one o se akra bia wasem a wo kan nyina no nokre na asomdua wasrede am o man Ghana no Nyankopon hu ye mmobɔ na o ma sa asomdue no enkoso anye kese ewo ye nso ene me wo mawura bi ewo manim ha na no ye de Asem Beba monim ya na ye akwada ketwa ba ya 40 years ya 15 years ebinchi na krachi bi agena boso ya ka kire mo senka fiada no ye nkwankwa ya akwada ne mogya mu hwehwemu kire se ne maame se de ehia no ne se ye beye mogya mu hwehwemu ahu se yade bi ani akwada ne mu akwada ne nyem no wonyene ba emfamfiri edem ho kire se wono wo ye mfantini eno aba santimamu so oba bedi pa ena anwunani akwada wono nso aba santimamu so obedi pa abeje ne ba aboso ti yenye sa hwehwemu no ma no oba de achi ame akra sa asem no akwa akusisei mamatiefo nte yo akra ebra yekosi afitie mu no ye ne se sesa na tie dia ansa na akwada no bibia ebetwamu no ewo se ye ehwehwemu se de maame no eka no yete na se ma ya ma kwan se onum nko ehwehwemu makoye mogya mu hwehwemu fa enamu de wo mu bia ngoma ne ba na kire se bibia nimu a eye bone ewum bibia akwada ne nyem akwada no onyem akwada ne nyem onya namu yade onya namu yade okay na emom yehu ne se nyinsan ho asem kane de ya na ho asem kane ye kana efiri se eno de enye se ebetumi aba se ebikura na onyem na enso na enya nsho ye intino ye de na no kakra aka ho se yentwen ema ne bosome ne nkɔ na wieye na yenhwɛ sɛ eja kotokofo beba park ne so a na afei yekoye na afei wie ne akire dia kotokofo nso na akolusu o sympathize abakwi honso ni asem ti se die kotokofo na asan back abeka se o ma hold nioma nso ti ahwe ya akwa ne ko ma park so ai ko hodu o hoso dia ni asem no asem oba okay nti ye twen ya no nso so ewo ehonomo okay na akra ye nyan ne saa efiri se akwada ne wo papa na papa ne so nhwe akwada no de edi ngan esa nti na ama akwala na bedi abinchi a akoye ensem ebre no ndi akwala ne kra saa na te de obekọ papa wo ndi ma ye pe o papa no ya ye to ye nsa afre papa no se ono so womra no meka ho bi ne nyina ye hwe kwan a ye befa so a ye de ye ebetu ye empo sa akwala ne so obekọ papa ho a papa no ewo nkran obekọ a wo se ma me ne ko hunu ba bi a akwada ne kotena na se wo so okosra no ana ono tu obibi no de kwama no a watumi de akọ okay ndi akoba ne saa no nti no ye de wo ho na afi be ma ne nso so ye de ato akwada ne papa anim seni akwada na ye ni nti sese ye twen se wo wura no beba na wo ba na so obibi so ka kire dem a waka so oni bibi aka kire dem so so a ene na wahira ne kosekose na okọ ne ba bi ndi akora ye wiezu ye nwie ye sesi ayi de akwa akosie no eno no enti sesei mo twɛn Priscilla ne papa okay mate medam ase mawura afɛɛfɛ akɔ aba bɛyɛ fidie no fa wo nsa gu so na tumi kasa yie o target nyinaa nie kasa gu biribi ne mu ɛma me yɛfrɛ wo sɛ mawura bakyɛ yɛfrɛ me Joyce Opoku Mensa Joyce Opoku Mensa ma apoku ufiri he na bai bacho mi frɛ Kuropɔn ɛhɔ na afiri ɛhɔ na mete mi kurom ne Asante bɛkwai ankase ufiri bɛkwai ankase bachan de mo tie Kuropɔn bachan de de do ba Kuropɔn me bacho mi ni ba ma bi mi hu ba ma bi wo ba antema de na de ba Kuropɔn awade adwuma ye ana de bacho Kuropɔn de mi ni me kuru
ɛne efiri bantima ne akwa kuropɔn okay nti awade ɛne de wakɔ na wɔno nyɛ ne kuro mu deɛ sister awade ne de wakɔ ne bacha okay Joyce awia idi asɛm ɛne de waba yɛ nim hanya abotre ma wo kyirikyiri miente ase bacha yo me da ase me bacha me hia brantie bi wɔ bantima wɔna na metie na afe na mambet abaso eti no one me ye free pa ye ma 3 na ne ye wo na utwa bi me bacha da bi na me sua adwuma e wo stadium point 5 wɔna na me sua adwuma okay na oba ye no o se me de me ye oba bi a me pie te se de me namfofo epie no ti wo pe madamfo na me se mate ti bacha oba me no aduane ne nyina ya di wamfa epe antu manim ti se wa ne bra bi ne friend bra kwa me ehye ho se me mra no okuro from ne transfer ne free bantima kokuro from ti me mra ho na magye ade emra bra kwa me ti me de ma anwene boni bia na me koye ti me koye na me te bantima so kuro from na me nim ho na busa se me nsin no was me nsi traffic light na se na te bantima enso na nim kuro from ene na wo mpa chi me ba cho da bi na o bantima ba kuro from de se ha ya na me mpie kora na madwuma no na many was minister na dim ko tu ma mi ni bi me papa ni bi okay ti minister na dim ko tu adwuma nim eti me kwaye no ana me si ya na me friend ne sempa cha o maba ti fa de kura no ma me fa nkwa ma bla kwa me se o mo ahyehyɛ wo no se kire ko fie ti me ma anwene bɔne bi a ma ne se bi a obey mi bibi na me de mi di na chia a ye nruda ya fruka ba cha ya fruka ni esi ya fru ni esi se wote akwati alai ti wana ye bai wa be fa wa free kro from traffic light ba cha abakwati alai wow ti ye bai no no odi mi wura ne de no obey de no ho ofe de wo sew wo se nya me ba sister ba no o mama kunwa tana so no to malt mama ba cha malt de mi ana mbie so ti me no malt ni wie ye no wo beba no wa pia tupunu ni o beba wa loko ba cha 12 to 1 anajo wo ba me ba cha itina me wo madam fuge bi sisalani e wa ampa me na me frɛ no sako ade akofi ye ni o so ma me nko kire woni ma dansa na we de me pa cha o de blantain e na gina me so sese wo me ma ampra mo woni ma na o de betwitwa me timi tiam no se opie ye koba ye no e no obeye de obefa blantain se ma ampra mo woni ma na o betwitwa me ti na wo sonwa na me ne hamso a 2 na ma bele ka je so wonyam de obeye me na ahomachi 2 me ba cha na me nsole nko enti wo jam me ba cha nti so onye dey wonye de obeye na me nsole nko ti wo de be sheet white ya sene paso kama am ka che ne sabla mi ni obi anada eti wonyi ne be sheet white na ode access no wo so wonyi ti mpa cha ono ne be ma obleki me na wo fa be ma da eti da kro pe no na mde nya moye ti me ba mi fie me ba so no sesa ne niama na me da so moja ya so nyana ma me se mi nkosi me so meje no fa drop ma me e de ko ba antima me ko e ni ato ye punu mukura me se ma na ho preko be da bontin ne moja na me ho mi suro me ma me ti mi sister pie na ohun ye no frɛ me ma me me nuanum nyina baaye ye ko be ma na busuya wo se nyu ono a na me sesa nya wodi a na tie de ekoye na me do me ne papa ti a kire na ogitum se ampa e ono a wo ne me ko mi sister ho e wo asafo na won so mi sister esua de pam na ko pa a chew ti wo ne me ba ye no still na no peso oyi nyinsen gu o san de me ko akwati ala ho obi wo ho a oyi nyinsen gu me ko no obi da wa ya de nwura kata no ho a wawu nam se menya de a meyi nyinsen atu wagu ntimi dwane ti ma ni sika na otu aye ne ya mfa ama no eye ne ka na dwane ba aye se mi nyinsen no enwu da bla ma nso obi awudie mi nyinsen ne nwu ena mba e mu o how de otete me papa hospital kura na me nko mi sister ena mama sika kwa hospital o mama sika ena mojadu e be twira ma minya kwanso so na me ya na me de milk afra na ma no ma akom se
me de wo ye nso wan hwe me wone ne maame de samna baako ana amane na ode bra mi wo yekurum omo de de samna baako na amane ana omo de bra mi wo mi kurum amane dodo sai amane mfanse mpacho be 10 ya chechiri nti na ode bra mi wo mi kurum ti maame saa ade no wode yaw ti maame no adua na mi di a na so wode yaw ka de eni kwansa wakanti nam di su nam ka cha maame sa mekọ ti mi sa me ne ama ne me ba ni nyina de ba akwati ala ho me ba ne maame jeme wono ne de won hwe me ne maame ne hwe me na maame no agina ne ba na chi de ne ba ne ba bia no ogina na chi me so na me ne obi ya adwuma ho ba ntem ho ba ya ti mi nya ska akra mo ka chem so de kwankran akwape adwuma ye ti me so me pene so ma ni ska ne bi so wonye no wonfa nkwa adwuma na wonfa maboa me ne akwala no sai woboa no de behind dan obuo kurom eti me fra ne sa me ba ose ye ma no ma mehia no buo kurom loro kwana no de be ma me ne ba na man no ono wokọ ti me furo ka no na me si ye share ka kire me ti ni se ma jam bibi wo ho na me si ye ti me si ye na me di na chin kakra ko hu ba bi a wote ye na me sa furo ka ba ye me ne maame mom na ti wakwati ala yo eno no wote buo kurom ti ne maame na ma miska etaduane eti me papa bai wo mu bo me papa wone ne maame e wakwati ala ho maga ofie ti akwati ala fo de wo mu nimme wo bo me papa why na bo me pa cho esbon kofi apomasu obo me papa ye friend kofi apomasu esbon e na aka ombahu na ni abrofo din de Alex apomasu me pa chan e na dodo na anim se ye friend say kofi apomasu esbon esbon ni ye ne guy name mpacha na odi jataba san asoso odi dia na asoso jataba asemasi ye mawuo we dia krache no wanka ni ye kura wasane dia na asoso mpacha jataba ai asam na say okay enti oye jataba no dean eno to se wo so me pa cho me ba me di na chi etete na be hu ba bi oten me furuka ade a chi me furuka ba ne wo akwati ala buo kuromo ti me ba no ono wo ba eda ho na kwa mo so de me ti me ba ne to ho am ko pe ko bi no mu ye ti me ba no ka kire me se obi asoma me se me mla ho ti buo kuromo de no wo bu me kura nsa na me san ba ne maame wa one ne maame ani magawofuo no omu no aso omu te hausa na kakrenti ana ho no de onu ba konya sema omu nyina tafo ni nyina baba bebo omu bomi akasa tete mata adiem sister bi o sister boy ni honti me pa chan sister bi o friend sister course one mama tade share etu mama tade share na papa ne me baaye papa ka se wono yo hini nti papa ankasa was uri ya nkoni e baaye e ba o ka chem so ontimi ne mentina biem na me ba na nya afene fa na onya 2 years sa me ne ma betena me ba ntima na me anu ma hwe me ba na anti e wo mu na ne ma me baaye so wasere me de wo mu aye bia me fa nche no na dua bon so me bo mu dua ti e ko pie mu wa asore e wo krofuro mu ya na asem no be pie na sofo no o wuram na sofo so wo ayo ba bi bone amwa bodu aye den ebenyaw timi so ma nyanto bo se na me de yaw epie ka che sofo ni so oba no na ekọ no na sofo no ka che so osere me maintenance ni pon a one me won komo timi tenase sofo ni busa amano be ma no nu asem no so kire ne ma me wa ansa no so ma me ne kofa oba no ede ne ma wo no busa amanu asem na me kan no na we ya bura ya so obo oba sa no se yan ti ama mi ma bondua abo ne ma mi dua sofo ne dani dua no am de me kwotena sofo ne dani dua no cha o ma yeto wo yo ba no dani dua o de oyire ne dani dua ba cha no de dani dua okay nam kwotena me be nam ka cha se misika wo no wo va misika ma me na sika no ma mubi na de ka de wantua nam de mitimi ho eti wo wa no abeje akora no efiada no abeje ne ko kwasi ada no de naba wo ba 20 cedis
50 cedis no de ahya akora ne nsem am ga che nse yo ye me no mempe etu onyai na mi husa mi ana mebre ade hwa me ba ti ojai ho ba na ne maami be wuye ti ne maami wuye na mba ne yale ne maame na ano oti ma gawo ni be wuye de obetna ne nchen no de ode ne kan bo mu bo wo no pa chan wo mu ayi no akoso Japan man pa wo mu free be kwai ho jakobu ho no mu free ti wo mu bu me wiye ye na o yale ye no be wuye no ka cha me se me fa me ba no nso no ode ne to ne maame ti me fa ne mra nye duabo ne ku maame no de no de unnim pa chan okay and am ga cha say akora ma frost wo yale usu unistra o maame awu mente yana it is akora yale dia na maame awu dia open na yi ni photo e dia e poster a send wo na na dia me makora ne ma ti ano dia me pa mu che maama akora no anko bi no mu sie ni maame ni wiye ti o mu sie ni wiye no ka cham say me ma ya dia ma na ya ne ya sa akora ne na na awuo na me ntimi ama akora no ama ne na na yi ase de na no kodai na me sesa me ba ni din yi ni din no efiri me ba ni din oyi hwan din yi me kunu no Alex wade apomasu no enso wade aduba na hene wanfa Alex apomasu na anto akwala no so wade Gloria aduba na hene timi yi ba na hene no aduba na hene ni firi so ade me kunu amene ne tewo edin ana so me ba ni din so fisa won hwa akwala o de be ma foforo din ne se be ma foforo abe ware o enti sa be ma ni din na o de so akwada ni din so e na wo yi din a papa ne do to ne ba no e free ho ba cha fisa won hwe no timi yi din ni free ni din no so fisa me ni jai na akwara no onya 2 years timi yi din no e free akwara ni edin no so e de me kunu din na so so eti wo ye exams no friends ma abla me te won ka ache and was ya die ya exams you me to so say and was fa send me na me nhwe ti akwara ndi send no na ni din no enso ni din so no was ya dey no wayi mi din no afri akwara ni din so am say ansa won hwe no ti di o hwe no ni din na esam de so ni din so and no de ehu asem bebre ma me di koto asofufu anim dwato a me de koya ansa na wo je pini na me sesa din ni sa ba akora na nkasa papa ni edimu Gloria duba na ba cha me sa de bae na oso obeji akora no timi de akora no ema no so one ne nkotena ti oji akora ni free me nchen no crisis no oji ni free me nchen to ode ni ba bu okuro mu no obo ne try no class 5 to obo ne try free crisis de no ko form 1 e wo bu okuro ma to ode ne bae no books wo moto textbook me na meto ya de makora na akora ne de asende me WhatsApp na nyo ne papa ne tie papa ne nto ti na akora de asende me WhatsApp na me na hia e wo Katia makoto books na man e na me call teacher ni na o kire me ba na de ense wone ne papa ne wa ha enso book di a na mo de asende me se me na me nto no se yan o mo ka papa no won to me ba no so ni made etu o mu ntimi ma kwara na blabo enya yi na mse mate ti na me to na me di time ile ba kuroma me fa wansi di kora nko etu wala me ka chance ade a wo ye ne de na fanyina msa kwara ne temi ankasa me nche eti akwara ne bedi akwama e wo me ho first term second term na kwara nso onko biem oba wo nchen oso onko biem aden me kunu na de ne fro ka bai aden no oso onko biem etu aka so onko biem me pa cha me busa ne se aden tina uso onko papa ho biem no se mama ka se me nko no me nko enam so wan kan bibia de a me ma won so won tina ase etu ko no so won ko na ne papa me de ne bra no no enyo one nete wode na kwama oba woni na jai eno one nete ne mpena woni na jai no so wale nam de me hu de etu one na wo mienu tu ono eno ode me ba no akoma no no ono aduane a no ama me ba no 5 cedi se onyi nkoto aduane akora 14 years nso de 5 cedi no eme no tu want me ne maame no ne papa no entina etimi de me man kasa asem na ankere ne papa ne mum na me friend say kofi ya bi school ma abra se wo ma ntimi pa cho na ya ja no ene ne nkasa
me hwe no na awotwe me kunu na anka hwe na msa friends ade a ya bia school amaka sem we akire untimi ma me mu aye bia na o se adwoa se si a menka de asem ma abra se wo ma menka sen wo ma so na oba no ene ne ntena enso ansirim tirim meni akura ni nyina sa afira kuropon ba buo kurom a ka menko ametimi abaesa mbane ne ma enso meni akura ni nyina ba seka enani agya ya betana se nanke yabusa akura ne hawonti a waso wantimi ne papa no entena epacho ewura ma na mekunu sisa me bane ne ma tugu abonten se wonko na hwe no amfra ni biem na me bane de no de wanka no wan na na nioma ne gu hen na gu dem hwan dem mekunu ne dem na na nyo ne maami bi na nete eye dem na ne nioma begu ukunu ne dem epacho ne ma no ebi wo mekunu no na ebi wo maame no okay eti maame ne mekunu fie no emu ntwesa okay nti wetimi kɔ ehoko yi atade e de hye eti wo yini ama ne tugu animu ho ne yesesa ne man lol fempo mekunu am yebi na misika aka mu nyina so ye tansi nim se ye ba obema kora ni ska ene ama ne yere me ne me bafuru buo krom estate ebedru runabout airport runabout sane ye fa aka ebesi abrepo junction ko me bra ho ekwaje lol fan sane ye san to aso edi ba bu akuropon ya ba ye no o se won hwa akora no timi de me ba ne ka me se jai wo de fro papa no afe 100 series bo so me 900 series wo se nya dio akora ne free ne nchen no obehwe no titama ope eno odiska ebra akora no na me pa cho me jabi wom kasa ni nyam me de ne ko ba bi se ya na ba bi a me de ne ko ye no wo mu frɛ no wodi wo mu atam sɛ de wo mu okeka kyerɛ mu wɔ ha ye aha me on ka hwe nkyerɛ me nim o de to aso wodi wo mu atam ama wo mu pam me sɛ me nkɔ enura me ba ya me kɔ fie ofrɛ me ma me ka kyerɛ sɛ wa blast mu pa okeka na adwena kyerɛ mu sɛ ba mo mfa no nkɔ court ho na bɛboa no ofrɛ me la na pa kyerɛ ma mfa ti anopa ya me bai wo san frɛ me o de different line ti me hu me peke ya na yo no na mkate no to waso obegu me anim ase nti me anim gu ase koro de begu me na me de anyam ne neti nti me anim gu ase obegu me de ho de ha me so obehwe akora no ama me pacho ene hia me ena ama me de na ba ase pacho manues akwala no owo hen fa sese pacho me ne ba ye nti wote hwan nkyɛn pacho ne me neti ewe kropon e pacho okay afei sa akwada no free ne nkyɛn nti ɛno ɔsɛ wɔn hwɛ no ana bibi na asie me pacho no wonte ne nkyɛn kora no oni ne nkyɛn no wɔn hwɛ ne dada ɛno ɔgye no na nim sɛ bia nsesan aba etu waje no die obehwa akora wɔn hwɛ no 2023 wɔman 100 cities imprensa ɛno kora ne kosi machiriba mienu so sɛ bibia me padanse ti kosi machiriba mienu so ɛno ano no 2023 wɔman 100 cities imprensa eti akora 14 years Jessica wadi ya 12 million mia na mahwɛ me ba na abepum sese mure wonim school akora ne kɔ me yibu akura mu die na wɔde ne kɔ ye no enso no kora me na na mboka okay afemiensa nkɔ yachi wahyase me ba cha wakɔ bɛɛma nkyɛn bɛɛma twese kan ɛde agina wo so aka watim wafaw wasesa ohumogya nneɔma nyinaa de ama wo sɛ fa kɔ na fa kosi ukɔ ofie a wabusuafuo hu de ato wo no ɔmo yɛ dɛn ba cha mabusuafuo di machi ma ayekɔ mpa cha manka anche mabusuafuo sɛ wɔde sekan ejina me so manka saa asɛm na ankyerɛ mabusua na wo ka ne sɛn nyinsa ne baaye no aha ane de me pa cha na me ni sister
tamu na asem no si ye na ankasa na bacha no na me sister na neti na maame ene me papa mu ni habi ti me sister na me ni o muti na me sister mo sister amane bacha da bi wan kan kire ne say esbon afaw bacha manka wan kan bacha enti oma hu hwe se be ma afaw bacha wo mu ani nyinsen no sa o se na hu moja bacha o sister hu bacha da bi sa duane opra ni bie pono na me die me ka ko wura mu dwale se na me maame na me suro maame tia ti na me suro nti me ko dwale mama me sister mo ehu enti fa na ofa on de obi ehu enu break you enti o break you sa wine no a emoja tu a ne nuoma no usi koma no me ba cho me si o de koy me ne maame mo ko no na kam asa sa tam ne de na wanyam bacha ono ma mo ko de na wan ko bi enti o break you wine no wan si ho bi ko si se oboso me so ya wa enti yebusa o se hwa na anyem o kwan be na afa so ka kire obusuafo bacha me sister di owonim no ti me bo ni din kire me sister ana ma me ba ye se me hunu ho na se a me hunu be kro na o de me koye ti ye koye no kro so nyono se na wunim kumase o bacha da bi na ni o ye de hunu ye so o de me koye no nti me hunu ti me na ba bi a madwumam ba bi am sua adwuma ni me fie ho no e won kwa na me nante me ni lolo fe mi sister ena ma miskato aduane nti me nante free bantima to a stadium pond 5 awona na me sua adwuma ti bi wa mi sister nyeska mo ma mbi africa aduaba ti na adwuma na me ma adwene wo so ti me hu kwan ni mi sister ena me ma me ne me bra pani e ma yakọ cross nyono ti ni ma me na ka se bo yakro boy ne maame ene ka se akwati ala ha kakarakai wa hu obi afie ankose aha ti maame ne de wo gitum ese ye ne bana edan odim kom nyam ko kire maame ne ka se yampa edan ne ye ne bana dan na nya dan po na ye ntabo dan ene odim kom e wa akwati ala pa chan akwati ala fodi o munim enti be ma de wa ko wura ntabo dan mu ena ono atumu o hwe okopa ataye bi twitwae okoye ne ho aduro okope gurumayaya bi o de bette de ye agu ho apie ada no wantumi ante atiem anye dede bi e won tabodan ni mu na nipa mayiwu na o hye mama ne kobai e ba cho dede de mi ye bi wono akoro ba ote o se eta aha opa ye dede sadie nya de obia beba mpanso obia ni ho obaye e wa kwati ala ba cha mi ye dede entabodan kura nesi light po ase wana na wo na nka se mi twa da bia na mka kire mbe nka se mi twa na hu dan anam na papa ye dem na da achi bia o de aya asama ka ni abubu ti akwati ala afo die obia ni me ewo no han ntabodan ana na yo no an ntabo no ana abobo na ne maame de wa han dan wo magao efie ewa akwati ala ata commander road ho na no pa chan okay enti yede wakọ yede akoto be ma nanim se one wo na afa afuro ena be ma ne se nyo no ade enti no ka se nyo no miwa onu nzu hu se onu na abreki wa ma sebe moja nyina agu o ka chem se nyo no die enti ende ba cho kire wono nam ka se nya wa enya wa de na tie de ekoye ensema me be ka kire ti wana ma me ka se minyai na o se medin ka adom me nam se no me nso de na ma adom ne pa ebi se mi fa be ma bia no ka chem se nyo no me fa nkwa ma hwan ana ma me so wa ji atu ebi se ho no so me nya fie bia afiri bantima ho me nya fie bia nwuram so ne fie die akwa kire dan ya odi mi wura mu enti wo mo ne hu sa yampa odi mbe wura asa den ti wo asase ya ne die wa mpana na wo mu kan wie ndi ogitu ma me betena wo mu nchen e wa kwati ala ho enti na ote be ma no nchen ya na ne maame nchen e ba cho ne maame na oda hen
me free ni maame no wa na mabeda ono be ma no eze say there wanyan me boa oba de enso ne term o se oba ka kire o se o ne onyema wo de bogu so yere ho wino o wo anu akoye odi ani akwai policy nye wo de o se o no nanyem ai jetum yere ho wino bogu so say basic credit so etwie no nya dru free so a wodam enti your friend ohimehim owo a no akoye odi ene enye wa wo ko baby wa we the free enti boy ni ebe twi brantan gina so wie o wie ye no obenya na say dia wanyuma wie tinade aka nyina eyi ohimehim we di okuna awaware ni nkuse Lama enye wakoma ne yete oi asem na twe asemba enti na ye busebusa ne saa no okay enti na ukọ ne maame ne hokọ ya de ba chan na maba edwenu ba chan sabre na wo mfie sai ba chan na mo 18 years ba chan ena na wo mfa ba mada ba chan in the year Obekai. Sise ubane was saying. But you're 14 years. 14. Monko team free mu mame. Monte 14 free 2025 mumfa mame. Na ye hunu. Na ye hunu year na. 2010. 2010 11. Or your March. Hey. 2010. Hey. Na virgin for ho. Hey. 2010. Near 2010 mu name ode. Na virgin for wom. Say virgin ni wa memu obi andisivu virgin ni wa mo mema sorry aye pe virgin enkwara enso sa ankwara akro ya mema ya mumu omu nyini akwa bi na boss anyom no obi ara so ope virgin ansa na wa ye no wedding nanso mema akro ya mu mama no nyini patrikotom Edia God, Moshe Sanyo ne mame mebo. Ti 2010. Hey, na virgin fo amo honam doso. Na uni mo nyonko virgin. Bacho minimum. 2010 ne mu nse da nya isa. Sasa atam na yesi soro ni mu. Ni yasim. Baba Ghana akasa no. So o chekia, eni bie ba Ghana nche yo. Eni bie ba Ghana nche. Papa Kofuo ebeye president me na me ye ni look alike the whole Ghana Kofuo look alike ye me pe me nkoa na me ye Kofuo look alike the whole Ghana na nu ya Papa Kofuo beye president ya na enibie nkakra ba bedru sampempenso yo ni nte no kre na nye ni nte 2000 that time me carry me of a country no wo phone bi kwa me ntwi awia me mo ha no be fa me free abna mi nda nchen ene me ba betenan wo ampa me na no wo ayi phone bi sabre na ne yere ya akofa ni nuaba iba me manzo ye bro sebe ma akofa no fa ase aba ti ono so akofa ni nuaba aba enti no akofa prosper enso aba prosper ba this time nim say wanyini awo bia fine uni apanyini me nso manyini sisi a me nso me ko me se me wo 30 enti bigu so na phone no woni hwan kofa kwanji phone na phone no ye ayi de mompetite phone ni bi mfanto so ma me wo de otwe ayi bi free so sei ansana de ye de dial no aba ansana keepers na aba uwia na wa san ka ko sei na fe na pampam no wa twipo no tententen na ebuto tententen no wa twipo no na we na kokora ma yo satam ne ye hye da nya kosa ena kura ko fai se mi konsuo e wa mpa me mi konsuo na
ɛna mekɔhu sɛ prosper ɛhyɛ dɛm hɔ yɛ hello lopio asɛm a no ɔka no bekae hello lopio akoa yi deɛ na ɔde yɛ hello lopio mu kɔ mduru hɛ kwabena phone no akɔfa ye asɛm asi na nea mepie bɛbɔ odede ye menu me ho phone na nyɛ common enso eni ɔde amia hwɛ adeɛ sɛdeɛ teɛ tigana no a yɛni hyɛ da te ya nkasa no nhyɛ da nkyɛe ɔde amo nkakae phone boot communication center etwa mu akyɛ etwa mu nhyɛ da nkyɛe space to space etwa mu nkyɛe yɛni te yɛ nkyɛe moya adeɛ woba phone ayi na ebi deɛ woba Facebook ne so a ye evil ayɛ adeɛ woba Facebook ne so a hwehwɛ otek 102.9 FM otek ne so phone ne bi nie phone we bi na meka no enti woka deɛ da fam ni sɛ ibutu so a na akata keepers ne so ɛna ansa na abɛyɛ call no na watwe po tenten no hello lopio mahu amamani agye hello lopio ɛyɛ kwa me ɛte sɛ kyerɛ ma me mere wani hu deɛ da so na ɛte sɛ ɛte sɛ phone no na pampam no adeɛ tuo sɛ tete wireless no nti sɛ wopɛ sɛ wode wa matwe akyi hɔ ɛna wɔn abie ama keepers no da hɔ na tokuro bi a wɔde bɛtara waso nso ɛbɔ ɛda hɔ saa pɛpɛɛpɛ ɛna da hɔ no tuntum kama paa we yɛ friend hello lopio saa phone we bi no mahu ama mani agye satam na we mu nyina enti wukura wotam ne kura deɛ na virgin no nhyɛ da ni hɔ saa na sɛ yɛatete ano ama nso na deɛ ɔyɛ virgin deɛ enti na ayɛ virgin ni sɛ we ne kura wo wanya wadwen sɛ wo be break you ɛyɛ by force at once ɛna crash no ɛde se kan ko gyina wo so yes adeɛ no deɛ na ɛkɔ so wo trimbra wo twen se kan gyina wo so 14 years I say 15 years ago ɔtwe se kan sɛ ɔsɛ me ma mpene amone ma na ɔde se kan betwitwa na me medwene sɛ na wo mienu ne hyehyɛ ho biso mo ade koro no so ama me hwe ama ma mfa nkoma no nti wo mo hyehyɛ ho na wo mo de yɛ misade no nipa na ɔma wo kɔ sɛ kɔgye ade brɛ no ba cha wo mienu nyina na menimu sɛ nipa no wo ka kyerɛ no sɛ wo kɔ yɛ de krach ne de akɔyɛ woni me ba cha wo ba me ka kyerɛ sɛ black ame sɛ oni kofi hyehyɛ ho wo pɛ sɛ kofi ne me danti na ayɛ saade ɛna ɔse daabi ɔka sɛ o bi ama wabɛgye ade de ablɛ na ɔka sɛ me nkɔgye ɛmfa mmele no nam sɛ ade bɛ na ɔde maame wamfa de bi ama me ɛno anso ɔne me dae owie ɔsan yi ne bɛ sheet de maame sɛ me mesi na me mfa na ade mmele no ti bra ne sere ya bra kwa me no ba chai nipa boni mo hyehyɛ ho wɔda so te ase ba chai ndie minim wonkɔ hwehwɛ no na nka wonkɔ yere no na nka akɔ yi nhwɛ ne bayi wonkɔ yere ne nye top money ne mfa mfiri bra kwa me ne wɔ ba chai bra kwa me ne die mga sɛ na minim ba bi a ɔte a na me boa wonya sure sɛ bra kwa me wakɔ wonwui ne yɛfrɛ ne kwa me deɛ ɛno a ne bra kwa me na na ɔte he minim ba bi a ɔte na ɔyɛ adwuma bɛn man bet na bi wɔ bantema ɛna no otwa ba chai no ne kofi ne nyina na na ɛyɛ o hwa wakɔ saa deɛ we ehu emema kwan ya to de bi e fa so a ye ni nipa bi hyehyɛ ho link nkwala de enye o enye kyerɛ sɛ asɛm ba we okra wokan un sɛ wo kofi esbon ene ne na wo enso wo bra akwa me udi abepiem okɔtehwe wa abrewa tehwe wo mpoma achi a udi mpam ɛda so nipa tumi ni nipa hyehyɛ ho no amu obi akɔne akɔwe ne kwa adai dear sansem ni okay ma memma mo ensemisa akwanya ɛwɔ asemi ho ɛja kwa me meniaba kofi onim ntwitwimu Asem Beba Dabi ba chon ntwitwimu ne onim shi ba cha dabi
na ontwa kakra so baacho ndie me hu o twa de sesei be ma bi atwa bi pressure ne dos no do kakra bi kire roman father for ene kakra bi e ka ho ene ntwa bi wo ba ye na obetwe sekan wo so no wo ti bi cent wo ne ho se o to punu be more than be 2 hours na wo kwa wo che wo 1 cent bi a wo ne ho baacho de bi oba e de man te ni kan baacho eno be si uso baacho na mra na ofo so no wan wo ka kire ne se wonya bi danti onto no bo ana se wonya bi dana na ne ntokwa e baacho one me badan de na me ne hamso me ne hamso pa che bibi se wo kire ni mu me baacho am kire ni mu se me fa ba enti wo ye aji ai me baacho me aji ne de nko wa anya de ani anka kire se na wo nye virgin wo ye aji me baacho me ye pa ene no ye virgin correct enti woni ne struggle saa di take how many minutes na wo je mama no me baacho ba ye na 12 to 1 enti ebo 2 answer ni nyina na ada so hye ho me baacho ti me ne hamso che pa sa na mabre me ka chen so wonya di obaye amen solen ko nti wo ka se onya di obaye no kuma di ye di obaye wo ka se onya di obaye no asembe no no so kan waso oba pene so na wa mama bra ansana na ma fancy na obo ntwa so obo akra era sabre na ukuta phone me ba cha na mkura phone ketu abi na madam fu bi phone na minim kro from onti phone no na me de na sa eye eno ane hia me wakọ ebra wotu mu na adwen be na ba utrim me ba cha me fry madam fu ge ka cha en say ade akofi aya me pa one friends wo mi epun na me nko na ma me hu se ma nafi a ade be chi no wo bantma nti wa friend wo se da bi nya de obemmako so wane me na ya nya de obepna mmako ene nipa ne nso amfrɛ wo sister amona mane ono so wo ampa me bo shen ono wo na me sister nso wo bantim na no onim wo sister noma da bi na wo na onim wo sister noma sister noma neni mitrim na ani e uza wa na esbo no u feel no na u feel wa de dada madam for phone na me je wadam for be phone na aje ba cho ne e ma 3 na musun adwuma no ba cho da bi ba ntma ye anka se ye fie nti na ye ma 3 ase ye o baba ne etu o nu adua ebra o ye wo sa wi a wo ko fie no ohun ne bieu ne ba cho enya sa one na ekoda wo on se na aso unim no oba ntma nti wakoye se ye wie efiri ho no hia no eda na wo ne ohun no ba cho da bi phone so na me frɛ na me domeno phone so na wo frɛ no ba cha domeno ba cha na unya phone we wo se sabe na uni phone me ma me keto phone na ba sa de me ma me keto phone na mje na wo di domeno domeno na bi ye say so wane me da wi ye na nyinsa ne ba o se nyu onu anam se tie wo ba bla pa hu ano da so nyinsa ne ye odia na se nye odia wo yere o ka cham so wo yere me ba ma me hu ne yere ne ba e photo se bone dem nam se yo na je hu ano da unye ye da ko mso obewu wo ba bla papa ti ana no de na de bia me ka chere no sa de no se wo je tum sa de no ne friend se oba bi akawo sa wo ye bema na wan hwe yie na oba bi kawo a obeye mo bose busado enta abodem ho na ukohu no picture bi a waka se oba hu ofe no ba chan wa na ye na wo se ye ne de ni sister ba ni ma men so ni baba wonwo baba me ma nko a se na ye wono a na ye ne ba pani na ye ne ba pani no ka kire wo se ni sister ye ni sister ba no ba chan sabre na onim o maame ba cho ne maame die na menimu no obi afro se hia micro from traffic light ushia na no afa wo no afro car no asi na masan si na adwe bi ma utrim sana mebusa na se nipa no wo se ne mra maje ade o krofu na ya da na afo de afro car ni esi no se ewo fie na bla kwa me anka no kura nkyere me se ewo fie ti me so ma anwene sa wan se me penti ma anwene sa adwene na ma ne se bia
okoye mi bibisa se mo sika na mo si no masa fa foforo na mbusa no se ade mo si krofrom ne wo no se bra kwa me ne wo fie eni krofrom etu opon adwuma ne ntem kora ne de ko enti e bra mo koduru fie na wo ma wo moto ba ko nom ye no ana anom da ya na oba na wakyekire bibi ba ba cho ama me hwebie moto no mo koduru na abo be say ye free krofrom na ba cho koduru e be 8:30 to 9 mo anajo 8:30 ba cha sani adan kura wa nidi wa ni anwumre de no eno ane moto na anom ye no akwa etiri mo de moto ye nom ye we ye nom ye moto na wa pie ba no nwu kyekere hwe ma boy emergency nkan o da on ye nom ye moto mbodi ye munkwa hwehwe yi akuase wa munkwa hwehwe na no wa metra fidie so anka nkyere o se ono kura de wo kwa boy ne ho a ono na duane ye sesuo die no no akyekere no de akoma boy no eti ono de yafunu pai no de aye na de wanya moto na moto no ofira abonten ba wan kyekere hwe ya men ye nom ye enti mukoye no wa anya sign bia ma wa hu se akwo nyame obewe me ba cho loke prona okoshema ansa no wa ba oba ya no asa atupum de ma adwene ba nti se mo kono se bia muduru obebọ oba bi obeso oba bi wa anya bibia sa boys so strategy so kafra you okay akra ti se si awo we wa anwono no anwono no oprano anwono no say no wa obebe kire no wo hawo anwono no and mecha o help plus what because a bad is bema osoro fence no atumi abie yie na ma eya me de chewa mecha miensa hepa plus pavi plasmos ni nyina aye topa ye miensa me de chewa eya fa 5 cd na fa koto atadwe wate da bi se ono na me de che ni kru nka ho ada na o de me na me se me de che ono no me so mepe eya akoma be man ko ba se oba ne nom na be man na anom a obesisi be man no David tobo dientia meka sa ne se o de hwe kwan a esbon fa so ba be man de bi ofa ba bi ye ansa se si yi no ane de eye chempe de se be man nya awoso oba ne min chempe the commander of the house afru mecha oba ne nkwa we dey tumi na you afrim tumi ba na de afru mecha oba ne nkwa adi jira di sante hwa di sante hwa ru ni atogu so no okon baby ya wie enti na Krobea ru asa eya pe 5 cd okwa we dia memu obi ante no ato atadwe ba omo to atadwe nso master dia so oni to a ne ho ofe pa so master dia sad na obi oto atadwe bia o dia wonam traffic mu a atadwe fo ada mo wo grade bia mo hwe ansa na mo de aton ana otumi hu atadwe wura pa ma pehwe me nso me pehwe na ama pressure kran so ba form obo o de me say woboa memfi no tie de America no memfi no dwene ho wate na fei oto ata oba de mayiwa frim onso okasa enti wo de unya atadwe no onno maduro ni wi a na wawe watadwe na guso wate ukunu bebo abaso waka oboa mayi obi afrim onka ho biem entiatiefo se dia wo dien pa ni hian pa Joyce die hian pa na ka kire me ba cha die hian me pa ne se obehwe akora no ama me new school kom na didiem ene ne ntade shemo yare ya enu ne hian me ama me dina abase okay Dr. Daddy Ventures o makro osana na ya Krobea Asante wada ma me nso me wa ha na wi ya hia
nyankopɔn nhyira mo sɛneɛ motumi wurawura nsɛm mu ɛma yɛn nso a yɛtie aseɛ no yɛkam ho paa Africa Princess ɛna ɔsɛ nana nsɛm ha o ɔman Ghana yɛnhwɛ nneɔma bi yie official Nana Kakari ɛna wie Nana Kakari nyankopɔn nhyira paa wate nyankopɔn nhyira ɔnto nkwanam na ontutu wanamɔ nso ɛmfɛnsie Promise G ɛna ɔsɛ nsɛm ha Nana Krobea nsɛm ha paa MD ɔno nso sɛ nana nsɛm ha o nsɛm ha ɛtɔde bi a mmeranteɛ no bi yɛha adwen dodo adwen ha no nti ɛna aba bɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ wi Mary Cruz ɛna ɔsɛ Krobea ɛyɛ me first time a mete saa din wei Regizipi oh hwɛ sɛnea wowu so a hwɛ wo saa tama ne yɛkɔ dance no ne yɛkɔ wekipi yɛfiri twape ase na boys yɛkɔ aboo to de bi a yɛkɔ kankamfra ase saa tam no ɛyɛ wuram na na wonam o yɛfiri bi a twape ase ne yɛkɔ dinkra yɛkɔ camp wekipi hwɛ saa tam chengrenge baayɛ no me ne boy bi na saa tam me nana baako me nana baa ne nua bɛɛma no ɔyɛ ka akyiri saa tam na afi na no awu foforo na saa tam so chengrenge nso aba foforo ti chengrenge baayɛ no ɛna akwa no sɛsi ɔda so ɔtwa piase yɛfrɛ no tawia the dancer enti mimi ni mienu ɛne yɛde chengrenge ahyɛ mu ama yɛ ne mienu yɛde gyinam yeah dog yɛ gyinam chengrenge saa tam na tiktak no gyinam saa tam te sɛ hwan kura na sɛsi a wogyina so paa wɔ Ghana wa fa artist wogyina so sɛsi wɔ Ghana yɛyɛ tam no saa tam no na tiktak ɔde chengrenge yo zagrawatia bookback ya on yɛne dabi Flomina potenga na meka na mekɔ ka chengrenge dabi Flomina potenge saa brɛ na afa na Flomina potenga aba ngenge enti basa na enyiwa ha no ne yɛyɛ nsa ya bebre o ya bebre na me ofaba me nana baako ɔno de ɔtiase sesi wabɔ akokora poso ɔna de gramophone saa tam na speaker na yɛde speaker ne hyɛ hinam de bebo bass no ya bre o ɛnyɛ nama o ya me bɔ me mfi a ya amanfo hwɛ manim me numa dupa hepa pras de bi wɔ mu nkɔ ibi mfiri me ka nim brabe me numa dupa wate aseɛ sɛ wonya hepa plus na wonya pavi na wonya plasmos na sɛ wo nonom a onua ɛboa mo apɔmuden no egyina yie saa bre enyiwa ha po ye de krake papa mo de baada bɛyi gramophone ne ye de ni speaker no ne ye de hyɛ ahinam ahina edwom twapia si dwom ɛhɔ nana me nana ye friend Kofi Asare wɔte ase sɛsi a wɔn na de gramophone apawa ɛno ye use plate wo de to so na hwɛ YouTube de ya mixes wo de ye kuchu ya bre o ɛnyɛ no ɛnyɛ nɛ yabrɛ ɛyɛ a menhwɛ obi ɛnɛyi ɛyɛ abusane sɛ nora ne te sɛ ɛnɛ sɛ nneɛma yɛ yi misi mu akyɛ o nyɛ nnɛ busame nora ɛbrɛ a yɛtena se ade mfie nsia si wɔ a yɛnhwehwɛ mu ɛwɔ hepa plus pavi plasmos hɔ no na wonim nanso sɛsɛ bɛgye adasa yɛ nipa atu agu so a yɛtɔ no onso yɛ obi te baabi adenti ne yɛtɔ duro wei saa yɛyɛ nhwehwɛ mu no wɔn wada yɛbusa na nkwalaa de wei ɔsɛ wɔn ada na wadeda wate aseɛ aduro wei nhwehwɛ mu mapa akom saa nhwehwɛ mu akom no ɛno ne yɛde aduro no abɛdwa so me ba bɛka ho asɛm akyerɛ nti Mary Cruz kɔhwehwɛ wo de wokɔ intentane so a wobɛhu why wokɔ intentane so a wobɛhu hwɛ dɔma bako nemre di a mutiti na yɛ TV pa beef a musicians ni nyinya time na beef ne kura no hyese ne die yi ojampa ɛno ɔsan na Krobea me wogidie wa reche mu se Nyankopɔn adom nti ho yɛ ojampa me ho ɔde pa why Nyankopɔn so nhyira Dr. Eben akwa bebro na umpom te say papa Nyankopɔn adom bia sisi so kama ɛnɛ yɛ benada yes awurai
me pese okoba be di adanse yes enu time a esbon ne sheshe na oye no etuo ne mfa ne mra no na awura yi nso abebe di adanse yes kire se adofo afidie yi so ena lady bi ba ha owa aboabo side ho na samo de ba ye eye papa sofu bi a wono wo ye mobile preacher omo bo one city afodie enu bi na no oye no odi ko hu no eno ne tena ye good one na tena se krache no won pagei no amaga ni broken heart watena koma efri ho no ge ne se be ma kra ho nya na kono bio na am se da bi men kasa afi woton asomade makeups ho ne omanom ne ade ono so struggle se be ye obe making ends meet you see oba de onso brew mo jania emma be ma bi akra hu oboba ho so odon so bepewo what you say enti ne nsa na wode saa nyoma ne guso no na san ye ne ya na am se da bi me chew hepa plus pavi na plasmos no bi na man no bi and wodi kofie konomoy time so ya ye san free case ni bi mu aledi ne baaye no obaaye no nam se awura aduro nam de ma no ekosei osina na Krobea na me se be ma kra ho nya makodo na nsi sei tie obwa afa na champon na so na ba bia obi amechia wai nyankopon ka ho manka so koye hwe me so ka kire wo ma wote ena wiai yeshia hepa plus pavi plasmos no de eye nuro yes ne ye nuro pa and the dog to yengidie yo na me da se nyame nhira na wakoma pa odi ye adwuma no enye mo wa se wa make sure say enebnen obema yenu aba bene ne ho because enya out of place David o mana ben ne ho obebene yes hepa plus pavi ena plasmos ene nkomo ne etiawa hepa plus no pa no kogibi nanom entwen ma ya re mehunahuna obi tie me for the past 8 months onye pregnant ne menses maaye obi die infections lady ba kwa no na dance free takwa eba ya osini kunu ni kunu won wase sisi no waye kuma wow yes so oba bia no yeso yekuma ena oba bia so di akosua what ya say eba ne say ena wo de wabe kese yi dabi enye normal oba bia yekuma yes ena oba bia so di akosua ndie ya de obi anim no kro yes eti se koba se wo de me mpesa meka din ni mienu abom minchire hepa plus odi akosua ene osan di kuma oba bia ede no kro se de broni be ma bia de akwasi na oba be broni ene oba bia so no akosua na esi kuma but you prefer akosua no mom enu ntina esese oba o ma saa de mpanyimfo kan no eye homa sure ekoba se bibi nti o ma su no efri ho a esese o san ko back o kai bebia o free hwe ase na o sakira wadwen good eni enuane na ayedie no ama ye ma asem no toape nana eya reho se ene se onamfofo ya doctorfo anase wa obo anan ko asupiti na o ko hwese de sabio nyarewa edokro ye nuano ma ye ma menom ye mama no a you ask yourself say bone be ya ne ma no ye enso ye nuane ye mfra ma ne ma ekọ ni padua no takọ ma no wose ne kunu se die na odi siesie ahemfi ho ema ne ma ye kama saa because he say wo he kuma eno se doc me ka kire me kunu straight say apart from semenum hepa plus pavi ene plasmos na etoda me de matadwe atu akire no sabi enkukura me de sra no memfa bi emmen ho efise minim say eho de eye the holy of holies sure eye kron yeah chese sabio se enye sentomadan mu atepa ni se obi atumi ko ho keke yenko ho kwa sabio so be makura be ko sa holies of holies na obuntwere se odwira ne ho no obuntwere no sesa ne tibia mu sabio se waye mmerempo a esese oye den na nyame asem bem o se let the weak say I am strong sure it is so be manya strong mpa ontumi nko ne ba ne sei ene de chemicals bi nana ko sa holies of holies ama sebe ene cervical cancers adoso aw
bɔne bɛ ne nnuanom ma yɛyɛ and ɛyɛ awerɛho sɛ some of these chemicals a ɔmo de yɛyɛ saa nneɛma no ebi nyɛ ma ahemfie hɔ na sɛbi hɔ no nyɛ baabi a de biribia kɔ nti yɛ nananom kaa sɛ ɔbaa kyɛ ɛwɔ adware a no siesie ɛdɛ nene de osiesie ho ɔdɛm because wopɛ sɛ wode chemicals bi kɔ hɔ nti da bi adwaeɛ nsuo kɛkɛ bi na wato ne bo ase de asiesie wawie deɛ aka no yɛ sɛ wonom dodo ɛna dodo no yɛ hepa plus pavi ɛna plasmos nom bi menklensiw ɛmbuilde wo nipadua no woman baako sɛ ne ba no infections a na atena ne so akyɛ ɔte sɛ yɛ kyerɛkyerɛ mu sɛ oba wo GHS wo SHS mu ani nkɔ ne ho na ma ne no maduro no bi ɛna ɔhyɛ aseɛ bɛn ne ba na onim sɛ ne ba no ɔne ne tin wo infections onimo ɛna ne ma ne namfofo ne ba ne namfofo mom ɛkyerɛ ne sɛ wodi wei fra wei ɛde kɔ hɔ a ɛyɛ mmoa ɛbɛwu nti as early as GHS na wastart wasase ɛyɛ mixes die ne besie wadane chemist pharmacist no or frafra nuro ɛde akɔ baabi ani sɛ ɔde kɔ etu obenyi university level no afei na ɛso aba no obetwa afei wahyɛ dwuma ase ɔbɛkɔ gynecologist ɛhwɛɛ no da bi we de enye normal ɔmbɛkɔ akɔfa sample na wani bia tra so yes we nya like kura cancer si na odo kon kɔhyɛ mu bi mesrɛ oyɛ ɔba a wotie me ompɛ duro no megitum in fact yaka kyerɛ so onyare kra na aduro de mɛmɛn ho sabi school kakra yakɔ a ye brofo asɛi nti ɛne yɛn kasa no so yasɛi ne nti yenim difference between medicine and drugs hepa plus paviplasmos enye drugs medicine nom koso afenya wa hoɔden sɛ de odidi nya hoɔden no hepa plus paviplasmos ɛno so boa ma nipadua no enya na hoɔden enti ɔba wo temenka ene de entwen fa ne ma ni sɛ wo de kɔ kronkron no enko guhofi enko sɛ niema ensɛ hɔ sɛ bi odifo kora ba odwira ne ho ɛyɛ strong ansa no aba na de na wo de chemical some of them kora no ɛwɔ some carcinogenic properties a etumi be monya cancer ano hye wo de koho afi na ekekaw na nsan bi ubenyi no na ɔhaw aba mesrɛ yɛ ma menum ne enuanom ma sɛ o ma asɛm no besi pi na esita efiri wo mu good yeah ne beauty is within yeah e school kakri and ye dey bro for boni ya case beauty is within na ye dey na afi the beauty no anya within hepa plus pavi na plasmos sanko be ma bia mpo enno maduro ya for the meantime the make us ankeye but oba de se metumi a enye nhema ma no ye ma no animre nom because na ya hwe ye na cancers no ekosoro ɛde ɔhaw bɛbrɛ ɔmaamu no nyinaa hepa plus nupa ne bo ɔnyɛ den baabi a wobɛkɔ bia yɛtɔn aduro no wobɛnya nupa wei bia nom good nana sesei deɛ ɛsɛ sɛ ɛdeɛ yɛm hyehyɛ agye nnuanom maa no firi ɔsɛ yɛ mu ɔbaa bi wɔ hɔ sɛ dog infections na atena me so akyɛ manom aduro ma wɔ paneɛ afi kora de ne ma paaba nso mehyɛ aseɛ nom hepa plus paviplasmos ɛyɛ me wɔn sɛ ɛno mpo a yɛmfa nkɔ hɔ no ɛno na atu saa how na se what you say na nyame hyira gano yeah ne bo anya den woman ba konse dog hepa plus ne de sanka mo de Jimmy 100 cedis ba kon kra obeto ose ne how no na otwe no aduro no na 500 cedis wow yes enso how no enko hepa plus paviplasmos onom ye no ohun how ne bio wow watena se atwen be 3 months se bia anko how no ebeba but how ne may be what you say and no one said drone boy fosa 60 Ghana cedis as against na watch 500 cedis na otoso ohunu hwe wow mestre say ene Ghana de yen hunu say Ghana fo yen hunu say sabe ye onipa na ye bibifo nso enti hepa plus paviplasmos ye nom not because mpompo ajejina nipadua no ho ana ye mema sem na wofoma na se ye na ase na apagya ye to ase na twetwetwen yes sesa ohaw ne wo ho a nipadua na ho odin a wonti wopede ho afirim nanso bibi so sense o san ho yare keke de so ne se unya ho odin abribia enu ntina hepa plus nupa no ye ma ne bo so enye den se onipa bia no ebetumi anya bia no good na obi eyo obema a wotie mi a eni die ni ahobrase mu wonti we na mefa me number nto dwama no nana
nyame a mo be ma so mechim dabi men koye rehearsals say me chim na onko ba kra be fa no say e be fa no 14 say oba de bia da chim bi obekọ awo so into rehearsals obema enko chim ma prostate no eme enlarge abnormally already ye mu ye yin no ye prostate no ebenyin ebe kese but eni say kese bro de say ye so yeah na sebe ejanan ana adwunso nti o chima bro so de bi obema emema etie me mraso yes na me nkyere o madie formula bi doctor we ye de Hepa Plus me die ni o sha me so where you so o sha see 2 days ago nti o third day ne yes unim we ba ku say yes we ye Hepa Plus me nom yeah wo sha mateso okay ana we ni nso ye de hia o pavi enya anu so anu so shall say 2 days ago sir sawahu yes okay and then so masayi yes show aduro no me amete hayi me nom die nti am share da mo mkoyi ba ne say me pese atiefuo hunu say Hepa Plus Pavi Plus mos no nyasa yetena ha na ye ka ho asemo a ye penti ne ye ka na mom ye ne ankase ye num yes and aboaye yes when so ye the doctor plasmos o hwa amate so o shall say 2 days ago and then so masayi and your third day what yes enti eyadura me nom yes bema onomo a eboa pa na obema bia o tie nka o me formula no de tu ni say ya and the say obema bia o tie nka no na okọ anim say nyo bia no wa kukuduru sa obi ono ntumi ye last time obi covid pato o say de wo ye no nim say simple ade amaya ndugumanum dey okotugu na num of it say ana ndugumanum dey no okotugu na num of it pato mi wi ana mapem kubensuo wow na mabo aguso na nya kubensuo ana manum nsuo aguso yes sara me ya no na ye kan say nya nwono moro so wow one tina ekuroketua mu da no ye mu bi enya dura ye nwono moro so wow what you so awon nwono da no tumu say we ena ti wonu mu ankasa so onum wi ana yes yeah simple ena say wontumi so ntumu wanu ma de memmene capsules no mene capsules ana ye woni nsuo nso e wo honom nyame aduma ya wada me de nsuo ni bi bre na atiefo ni ahwefo ahunu eti ye woni nsuo so ho wo pen capsules abetumi ayisu na oyo obema bomodin fa kodu ni bi tutu akiri enya for sex ne nko anti o se odo ompe kodu a se de na de kube na opei fa kube nsuo ni bi na ebo akoma obrebo prostate o kidneys ho ban emma wonko chinchin sabe okoya ne so a opanyin ba kon se dog sisi a mekwa amenche na aba eba so a che se mehu se masimi dadem what ya onipa bia oyo obema no mesrew se futu we nso good the more a wo chinchin na wo se o memesu no good Hepa Plus Pavi Plasmos pebi nonom good fa kwadu tu akiri se de ye kan yente sa obehunu edru ahomache obehunu edru se wo frɛ onyankopɔn a wobon so de oja ene beje wo so edru se wura the holies of holies nso a wobon se enye week keke no wo ye wo obe free strong more stronger na wobon se sa na o kɔ na poben so Hepa Plus no pa ne bo anya den kwaji binom oba wo tie me o hwɛ me fire wadru o menses na bribia pains inti painkillers ebia ya no ani so bri wo to ade wa wia so ya no wapo so yo ya mesrɛ wo eduro no o de yi wani free yare ni mpo so good na no ma hoden emra ni padua ni my number no ne em personal line is 0542 77 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manoni a yebetumi de bia brew bia wo so pesu tubigu wanum awei mu na ode kire ne makakra oyo ba oyo bema
Emfa ho so wo bi man so. Yeah. Se bia asase de otumi fa di so. Sure. 0542 0542 807 907 0542 807 907 kai se ene brande we nya hwe ama oni padua na nka ben ho ma wo ho nya den na sani ma bene me ho yi onso bene wie na onya okube nsuo bogusu a nsura na dubumbo mekra bibia besia obia no na oyoba ene wa ukọ closet mu a wa utena baabi na wonkwa na ate ho a bisa wo ho se enti me ya kosu a me yekuma na se ontumi nyi adena no yes dia kope hepa plus pavi and plasmos for atadwo to akiri simple se uyi no yes dia na se o maintain na okoso anom hepa plus na niema eni se ekohokogu asori dan ho fi no mesrew eye free wa kwan mu eye hepa plus pavi and plasmos kwajibinom ne bo nya den yes me pa cha osabre doctor sorry je number bio I'm repeating na me say uhum abaju serim na gum ma ne haw mi tugu manum matu agum mi ensa ni nyina na matu agum ati ase mi wi a mepe mi kube nsuo no na mabogu so number no ye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 afei amanonefo befre 0542 807 907 oba bia de akwasua kuma saka ho enti uyo oba tena hwehwe anim na busa wo ho se anyanyam bia me de akwasua ya kuma aka ho ana wantumi anya no a pel hepa plus pel pavi na pel plasmos faka ho manuesi medase apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye hepa plus husband ye de wa hepa plus husband and wo so wo ye hepa plus wife na abo no hepa plus mixer magie drone di pa pavi plasmox and hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho o pharmacist na heba so atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Yɛ ama nomo, ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna ɛtu me sɛ saborɔ nso ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain waposo. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na me de twitwi ya. Wo ti si yɛ yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo mɛmene 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na mɛmene. We die twi na mɛmene. Ai, twi na mɛmene. Wo de bibia so firi sɛ require mu. Enuom yɛ nu ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu. Hyɛ no so sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ abaatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ne afrɛ 0244886437 and 020168717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time Daso. Minya udeni. Wo ye kikim. Abna na wo ya yɛro fa here. Medimo for herbal clinic. Asani nyina. Medimo for herbal clinic. Dr. Time Daso. Me call ho a wonom hwehwɛ me mu. Ɛyɛ me diagnosis no. Ɛde be ya ka diagnosis. Ɛno bi.
ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnuru mpo ɛna hwim yare no ɛto afi me widie mu a mebɛkɔ central market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsa mfa no yadeɛ mɛbiw apart from stroke yare a otumi sa ne ntɛm koraa no awoɔ nso ɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na ba wie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ wɔgye ne ho die nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛseɛ pagya ne mu ɛbɛpagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa saasa wopɛ no na afei wɔgye aduro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic. Dr. Time Daso. Owo Abuakwa Agogo. Copas last stop. Wo yare afre na call 0244 774282 and 0245 616336. Medimafo Herbal Clinic. Udimafo no hwa. Obi benya wo a na firi yadeɛ ɛna apɔmuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne ho nsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase atatai stroke ɛna deɛ napos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no bi ntɔ ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu encrying wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna tema wobɛnya biato Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban me mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa wo mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye hene ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bi a sɛ wotafre ho a sɛ yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wɔ mpam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho tɔ free sɛ yɛmfa yade nkɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wokɔ ye no ahenema kokɔben a wɔ ben Geomas Company etimu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔ numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumiro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba bo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwuam afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi koko sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Odoi
no kwasɛm paa baako ne sɛ nipadua ne kanea ɛne yɛni enti na wɔ sɛ w'ani ko w'ani kosua ho no biribi a ɛfa w'ani ho deɛ ɛmfa ni agorɔ nti w'ani sɛ ɔhyehyew w'ani sɛ ɔkekaw ɛwowɔw ɛporo nsuo asɛ so ayɛ wisi ɛnɛ wobie book mu koraa sɛ wokan a wonhu ne yia mesrɛ wo bra by grace eye clinic ma yɛnhwɛ mfa ma wo abɔfra ne nso de bia wobo no sɛ n'adesua wɔ fam ebia na wɔnhunu blackboard ne so yie o ti fa ne bra by grace ma yɛnhwɛ n'ani mfa ma no ɛni kosua no ɛho asɛm ka no yɛmfa ni agorɔ ti w'ani ho haw biaa yɛhwɛ w'anim ɛwɔ by grace medical center ayaresabea hɔ a bibia ni a yɛnkasa 0244 97 68 05 by grace ɛwɔ Kumasi Breman DVL ne nkyɛn pɛɛ ɔsɛ kwadwo area hɔ a ɛma remfi o nipadua ne kanea ɛne yɛni. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, arafo yadamase yakoya yaba. Aha ya 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna wasugu so a. Ɛna wiye wutie, ɛna wiye yi hweye. Ɛna wiye yi miankasa minua mede hye ede madie nyina K edu of K edu gas oven papa fie K bechiawo mesre nyankopon ni nhira na ho bambo ede ma wa wonim K edu bia afre no se ya na ka kire no se na Krobea so chia no odanase ate wa wonim K edu bia afre no frɛ na asra na Krobea na se memfrɛ na men kan kire se odase K edu good and traditional Dr. Dawood enso eda Dawood Herbal Hospital ano and wutie mi yade wo ho kyerɛ sɛ ama me ne wanse no ɛyɛ yade sabe esua na wusu awrehoa na wudie ɛyɛ yade ya sese ye ya me ne wo ka sei stroke yade bi adwodwo ugudem sese ye sikyire yade bi taataw enura na adaso emojabro so mu haw bi oda nuro so hepatitis B ana enemu yade ayewo ba be ma no sebe okaya ne sua na wusu onua oni traditional Dr. Dawood nchia wate papa ni wedru oba Dawood Herbal Hospital papa ni wedru mua ulcer hamo mwanya hawo prostate mu obi ohodo mu a prostate na yekese bi oho aye de rubber ahyem odwonso a ne bi sone fa ne na honom ne de keka ho enkai bodo no bra Dr. Dawood nchai ewo Dawood Herbal Hospital na papa de mu wawo yenya nhwehwemu na yehu sa wo yire nwui sebe ohun kwamwa ne wo fom yem boost ni mawo oba se problem ni free wo na wontumi nwo a yema ne mpa ho mawo be ma bi a wo de oba ma ne da fom bem oye ne hwie nyeye dwonso na ade dwonso kwa nya ne botaye nso nko anu no ne botaye kese pa nso wo ho bra na doctor mpagya no mfamawo na mpagya wate enti se yade a edi wunya ada wo so abeduru sa bre na sua na wusuo no ebekwa a gese wa ba ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni womu no ewe ejeso krapa sa dan no amu na Dawood Herbal Hospital edi ne dwuma free ne number eye 0244 886437 and 0201 681 717 fresa number we na ne traditional Dr. Dawood emon komo se ya na de wonti asibia no wonchim mfama ene Latus Enterprise enso wokumase adum aseda house kwane so anuanom ne adofo amutie me yesi ye bema wasi wudan wa amanone Ghana ha wo betinam te se de otim wa amanone Latus Enterprise yen ne de very modern quality and affordable PVC pipes ne bent and fittings yen ne de aba
yɛde Turkish doors, yɛde paint, chandelier light, wall light, electrical cables, kitchen sink and taps, tiles, WCs, normal bad boot. Ɛna oba bathroom so na pe telephone shower set ne papa no ɛyɛ de yɛtɔn. Ope complete shower, bathtubs, jacuzzi, basin, shower glass, corner bath with panel, toilet roll holder and water closet, mirror and water heater. Ni nyina yɛ de yɛ papa na yɛtɔn. Ope pumping machine so a de yɛ kama na ɛnsɛe. Ɛyɛ de Lactus Enterprise for yɛde aba. Yɛ number nie for further inquiries fra yɛn 0242 61 6585 0242 61 6585. And now we are a Fit Homeopathic Clinic. Yawa Hinama Kokobe. Ya Benjo Mass Company no 18 junction so and a Fit Homeopathic Clinic. Ye dear Jume free. And there's a wood ye me na ya dear biabe call swabua. Unia uko India on more advance pa a bapum de moi or move fidian so. Sɛ mfidie ni bi ni akɔfa de abaga na ha ye de yehwem wo ni paduam enti obi wɔ hɔ a ɔse me yade ne ya hwehwehwehwehwehwe yehu wonso yare ɔse machinia minya me yare na no oboa wunya baabi panko yentia Fit Homeopathic Clinic to nsa afrɛw sɛ wo de bra enye yade ni nyina akora na yadi duro enuro nka wo ye nam physiotherapy akuponcha ne massage kwa so wo yawo no ni nyina bɛkɔ ye detoxification ye twi free ni paduam de ye didi ye nom nneoma ye homi kɔ ye mu na no ɔhye dodo bra ne ntwe saa fi no emfiri ni paduam ma wo so yo obi a wuntiri mu twetwen stroke de wato fom waye mrempam asikyire yade hawo ni paduam yaw enamu yade ana wanya ani ho haw ulcer na etete wa Fit Homeopathic Clinic bra hinema kokoben Jomas Company ya ben no 18 junction ne so na oni emehia ne mo your number is 0244 58 3859 and 0275 96 9414 3P garlic mixture. Dro na ye piwak natural health for and this dro we yaba and now we say wutie me na wo yo bi a obeda sori na oni paduam nyina ya omre eya wo ya wo je wo ho enye obi yo hono mo a o check your pressure baby ene nam na nyo ebeku o ye ka wuntie koto 3P wate se ne your pressure ne tie bia no no mo a ebeboa o obi o wa ya ka kire se o cholesterol ne ye hwehwemu ye hu se wosoro we immune system ne nyadwuma yie uni padua no tumi honhono kra te se duabo bi na enya nso nye duabo kona kope 3P garlic mixture ma menka secret bi nkyerɛ edro we natural garlic wom enti se wono mo a eboa ma mo jadi afurusane wo ni padua mu yie 3P garlic mixture eni edro edin oba misty heba colina keba dani heba eni baby eton no bi abenya bi your number is 0248 92 8824 and 0201 000021 Abapa More. Your biggest online shop muntie na mo nhyɛ ne nso mesramo sɛ ofa o phone Android phone a ko Google Play Store sɛ ye iPhone a ko App Store ko download this app we say ye Abapa More. Abapa no ye spell no ABAPA more MALL download it. O download it we awuram ko hwe wadi so ade enuoma wa ha o yeah enuoma enipa da sani ye hia eba ye dem eba ye jade kitchen ho what ya say eba sebe baabi a ye da bedroom ho enuoma a wudi besiesie ho ye ndada sitenemu enuoma eboa ye nyina no Abapa More foto bi entade a ye hye nuoma a ye di nua na ye hwe washing machine Abapa portable washing machine 399 Ghana cedi pe to bi che oyire nso to bi che okunu isi enye mema nkwa na ye beto ache ma e ma monso price ye this Valentine Day mema mon hye saade we nso 2025 ye ma dia oba bia abusa ase family birthday gift bremia sa aba no kra pa ne nkase bio onya wo obeyew nti wo so da ho so birthday we ye ma dia e ma na sese de pie e ma na sese to ache de maye
ya ye bi eye monso munye bi wate ase enti kɔ abapa mo na kɔtɔ adie bia ebehia wukunu wodɔfo wo boy no kɔtɔ che no menka sɛ me ye be mentia nyesa ba 2025 ema monso munyi nhira ni bi na da bia mo sorry ai baby I love you, this is the reason why I love you. No, God bless you and boy afi we dia yanso yanka bi nkyira mu bi adai monso mun ba jinhyira ni bi enti abapa mo fo be boa mo na sa nhyira ni nyina ba mu ama mo ade ehia obia obenya bi atowa woni phone na ade be download yen app no de age number kan de wo pay your ton phone your ton air condition your ton TV e de na apato wardrobe e de empa enkonwa enta de chese de ehia obia ye ton bi brand bia de ye ton bi inchi bia wo pe bia ye ton bi your number ye 059 338 6133 and 059 339 1848 Ejapita Herbal Center ewo Feyase konta ase kwanso Feyase Lake Road Feyase wudi ewusi wo kasa ubesi wo Feyase Pentecost Junction yesi wo Pentecost Junction ne so pe ubehu se pragia fo gina ho fo na kasa wo pe papa na o ya wo aduro no Ejapita Herbal awo papa onie ose wo de fa wa wo de no wo yefunu no fabra bejame na be ye ho adwuma de amawo Ejapita Herbal awo wura Ejapita Herbal odoma nkoma domo no Ejapita Herbal wo chechema Ejapita Herbal papa ne woduro utie me na wuntumi nwoa sa wo ye oba ana bema so yire nsa so okunu nsa woni ne mra Ejapita Herbal na be fa abako yeah yes me can say no simple ABCD like that wo be fa wawo na wako onso be wo wate papa ne ya waduro na papa ne waduro o se wo ye oba wo de awo ne ho aye ode abra wo de ahahan beto wafuru ne so de aye stomach diagnosis obeye nhwehwemu wafuru ni mu ahaban no ne be kire ne se oba wei obetumi awo na se ontumi nwo odoma nkoma ba ade no obi wo wiase a on de ontumi nwo woni wiase da eno wo ho ode ahaba no be ye nhwehwemu aka kire obetumi awo a fa yafunu ni gya no Ejapita be ye ho adwuma ma wo obewo wate na wo kura no oti ni tei na nya wo a sebe wakote enamu yade bi enya wo a esikyire yade bi hawo wuntiri mo twetwew stroke yade bi di wato fom emoja broso yade bi hawo ana wonsebuo mu nya bi ana nipadua mu yawo ni koko bi tete wo Ejapita ye ni nyina ho adwuma yade tete wo no wo de bra ne nchen wo fi yase Pentecost Junction na papa ne mo number no ne hia je na frɛ no sese ya eye 0543 369993 0543 36 99 93 odi Ejapita Herbal soup aba unya bi na so di dware a eboa ma wo honam no ani etoso oba wo teke fimfia ha eno nso ubenya bi na wato jataba akra that is say nyame dia che Alex Kofi Apumesu S-Bone aka Jataba we wiawo krache no asemi ho dia na mo no wetu afa ho yo na edase de matifo hu ne se enya mi Jataba ya asem ne eka dabi ono wiawia din ye friend no ana de abaya ya asem tu nanim ye nra the moment I would say abaya ni din na asem pie free na no ase abaya ne se yenko ai legal aid na minim de wakire ne se wona na ira asem itimi de legal aid mani Kofi Apumesu na kasa onhwe ne ba no eno ono ka kire o se legal aid yenko legal aid na ana se yen fa nko court Kofi Apumesu no na yen friend na ye need to me say ye friend no S-Bone no te said ye waka kire o se wakotete ama wakeka bi a kire no enti me da na se because na nanu asem no enhye nkran onim kasa ana onnim de woka ti yanto anko so say bebusa na asem bia bi
nti ye se ye de ba fidie so na ba bia opɛ sɛ ye de asam ne kɔ no ye de akwa akuduru ho de ama no ye be kyerɛ no ba bia ye de kɔ a ɛsɛ sɛ emra ne twene ne ba bedu nti amama mpushi no mo owie no kwa no kyerɛ ye sɛ want to me ne yento aso bi nti wɔn de kɔ ne mom ɔnhwɛ de ba no waji tum sa right di woni mu no na nye we take fm ne be kana asem ama no na the right people are e betumi afa phone afre no na ya ka kire ne say ono no mra ha na say ye bebusa no ho asem baby omo ye right people no ni legal on na kire legal aid na umu sanza na unim legal aid sineme na asem no nhye nkran asa wo kwato se obi asabi o woni mu nyansa na onne nkwada bi di agro na nkwala na kire ne de ye na ompese obefa na wo koka kire ne se onko no onko ye de nkwala na ye no asa woni ni nyina akogina one skill ntimi ye se da bi ye be kire ne the right thing to do nti ma ye se emfa asem ne mra fidi so yi hu de ye be ye afa Joyce na boy no nanu asem tantan tan fo sa o frɛ na sa na o ka kire o frɛ na atemdidi nko a ono hwɛ ne ba no ba cha ne ba no kura nso frɛ na sa atemdidi hwɛ akwa ye numu asem etan wo nhwɛ oba we numu asem sɛ etan wo ye nipa bai he wo frɛ na o kan kwase asem tantan tan sɛ bia ade ba cha sa akwa ye numu asem etan ti enye wanwa sɛ ɔkɔfrɛ we maame a sɛ na konta ka kyɛn sɛ wa phobia maye pa maame enti atiti bia maye pa ɔno atiti bia maye apomosu no so a blasting wa ye adwuma bɛn ba cho ye bibiduro wo buo krom ho ɔsan hwɛ nyanka we di ɔhwɛ a ɔgigidi ɔde amanfo ye amanfo manyanka na wo ba untumi hwɛ wo ba wo hwɛ nyanka ɔde kwa ya WhatsApp ɔda hɔ ɔno mu ye group no me so ɔde gigidi ɔkagya ro do abedi akwa utiate we say wo bepa mu afiri hɔ na de kɔma na nya die no okodie wontumi hwɛ ne ba o ne ba kwada 12 years as a 14 years ontumi hwɛ no ɔso ɔno behwɛ nyankam na yeye wo free Krobea so ba cho ne ma me so mu free be kwa Jacob osan ya amanse centre amanse ni akwenka wonna ka sabe sansan fon ne de kire ojata ba ero no ane no masem no amanse fon so de enke nkasa sa wo ye sure so no ane ka sa asem ne kire o na mpese mbisa se wo ye titi o be so ka medium mesro me ka medium wa me ka medium wa hwe ya obenya asem me hwe ye pa na wano anko parew ama wa ma meka medium wa ha na be ka medium wa ha ubenya asem abrewa ke ka bi kire kofi apomasu ma me abotre we di onye medium yeso oye bibiduro eno osan hwe nyanka obi ohwe nyanka no ntumi hwe ne ba ena me ton ejapadie yi
mesramo sɛ woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima na wotie mi a nya agyapadeɛ na agyapadeɛ deɛ ɛyɛ ɛho hia ɛyɛ 5 bedrooms self-contained efie complete house complete efie a yato fence wɔ atwa ho ahyia gate dano efie a yɛwɔ stores mienu ɛwɔ animu efie a yasa si dan baako a yɛ flow so ewom efie a 5 bedrooms hall kɛseɛ ehyem efie a yato pavement blocks yi bi wɔ fam hɔ nyinaa efie a yatu nsuo ɛwɔ hɔ kitchen wom efie a bedrooms no toilet and bath nom ne adeɛ nyinaa hyehyɛ mu ɛyɛ fie a ɛfɛ ɛna ɛyɛ fie nso a ɛwɔ yie ɛyɛ 5 bedrooms ɛwɔ odiom Kumasi ne nkran kwan yi ho odiom baabi a St. Louis Senior High School ne wɔ no n'akyi ɛna saa fie yi wɔ ɛboɔ ne nso da fam mesi agyapadeɛ deɛ wɔbɛtɔ na wɔtɔ a check the location tɔ agyapadeɛ wɔ kurom wate aseɛ nkɔ mu obi na ada o me deɛ deɛ ɛfo me hyɛ ne ɛde wakɔto wiram na bɛna onua gye number wei frɛ number wei sɛ ya na yɛnia no wate number ne yɛ 0241 198922 0241 198922 ɛna 0548 181000 frɛ saa number wei na ɔne yɛn kasa ne yɛn tɔn fie ne mfama wo why medimafo herbal clinic ɛyɛ Dr. Time da so Dr. Time da so ɛyɛ medimafo herbal clinic onua obɛba Kumasi hɛyɛ abu akɔ agogo ɛhɔ na medimafo herbal clinic ɛdi ne dwuma firi abu akɔ agogo mesrɛw sɛ wode yadeɛ no akɔ ne nam akɔ kyinkyini wabrɛ ɛwɔ yadeɛ ne ho a wode ɛbrɛ medimafo herbal clinic ya na yɛma wo aduru a sɛbe wobɛnom a wobɛnyiwa hotɔ wa wode ɛyɛ hepatitis A, B and C stroke nwodua yadeɛ wanya kidney mu haw sexual weakness wayɛ mmerɛ wɔ mpam infections taataaw sɛbi wo low sperm count anaa prostate ayɛ kɛse opa wɔ nso wonya pressure how hernia stomach ulcer fibroid diabetes anaa wo nsabuo mu na ɛnyɛ sɛ woba medimafo herbal clinic a yɛwɔ aduro yɛde yɛduro bɛka wo na abɛnyiwa hotɔ ate yɛ number yɛ 0244 77 4282 ɛna 0245 616336 and the Volta Drill Limited. Volta Drill Limited. Yetunsio, yeah. Yetunsio. Volta Drill Limited. Volta Drill Limited. Out of 4 onmunimunsio 2. And the wutie ufie honsio ni wo obre o tenant bre wonsio. Wadwuma mu ho wuninsio. Sabe obi ba wadwuma mu obegya ne nan ya akire wapie ana watuka enye papa wate ase tunsuo ni bi ha woso wo ya nsuo adwuma ano nya de enti amanfo nto woni customers be fa volta drill for yendwa asase mu ndwa abo mu nkwa asase na ya ase ne yentwi nsu papa ma omuni mu nsuo tu papa sa wo man kwanchenfo bia betuma problem abamu afre yen ye blowing de pompo nam ye de bi betum de pompo ase ye be service ya ma o hawa wanya wo bo ho de o ma esiesie eye Volta Drill Limited oba hojo da abaya ye main office ne wo ho sunwan tachiman ne do ma nyina ye won krabata wo ho enemu amon so mu ye nsuo ho adwuma na mu hia rig machine no a ye de dre nsuo no mu hia bi na mo pese mu nya bi no oni Volta Drill for nkasa wate omo beboa omo nya pese mi nkumnya o omo beboa wo ama wanya ne papa wate number we na abefre so je eye 0244 299520 se wo pese ye metu nsuo ma wo ye mesiesie wo de ana wo pe rig machine ni bi no 0244 299520 ena 0266 432210 offer sa number we ya beje so
ya Bolivia Enterprise ewo Kumasi Sofo line alignment wone multi home no edi animhwe na we future life smart foods no eye wono mo ana akofa aba aduane a ahodenuro ahyebuma tonchom future life smart food your vitamins your minerals 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ahyebuma tonchom yede yakanie yese wo yade etew so abekọ so abu na opɛ wo ho ano awu hunu no bra bɛkyere mu kyerɛ yɛn yɛma waduane aduro na kodi na yade ne nkɔ nanyu ahoto simple what your number nie 0246 01 and 0242 878090 Sister Spices 100% natural. And now we say woo tie me na wo pe spices a anunsu ye de nanke kan we bia ni mu a Sister Spices enu anom ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor ye wo stew flavor e wo beef flavor Sister Spices we duane a wo ye enkwan no abomu no stew no ebeye da use Sister Spices so spices ho adwen ba otrimu a ma Sister Spices enye din a ebeba otrimu kyerɛ sɛ yɛdeɛ na ɛdɛ yɛdeɛ na yɛ papa yɛdeɛ na yɛ natural Sister Spices ɛno ana sɛ si obiara tɔ enti sɛ wo nso tonton bia kotu bi kɔtɔn wobɛba Kumasi adum pampas wobɛnya bi atu akɔtɔn wokɔ PZ woba Roman Hill woba Soame ne Bantam adwum a wobɛnya Sister Spices na wo nso atu akɔtɔn ɛnkranfo nkɔsia bi ni ɔkaashi yɛ number ni ɛgye frɛ yɛ 0243 53 5025 and 0279 140 940 ofra onne ye mbekasa na ya kyerɛ nsɛm ama me ba kyerɛ Awurade fie heba center ɛyɛ Dr. Mankwa ne da no ɛna wie sɛ wutie me we ba ana bema na wo wɔkyemato bi ɛwɔ trimu a Awurade fie heba center ɛne ɛto nsa afrɛ wo ye asoyeye bia sebe sɛ wanya haw ɛwɔ timu a yɛde aduro bɛka wo saa haw ni nyinaa bi firi mu afia mo ade ho wate wanya nemu yadeɛ bi ana mojabrosuo bi ɛtwerɛ yadeɛ bi ɔsɛ bi stroke de wato fo mu ntimu twetwew wayɛ mmerempam doctor ne sɛ agwagwa no ɔbɛmo afɔ ho wonsabuo mu nyɛ koko tetew onua bra Awurade fie heba center kronombosie red park ɛhɔ de ɛwɔ na papa de mo ne number eye 0241 09 3915 and 0549 206633 Nyankopon ya adomo a 14th February apomudeni odo and will take FM and by Grace Medical Center akabum on this Val's Day yade bro good health and love on Val's Day. Na ye nhwehwemu wo ni padua ni mu ama free. Enu bi wo ho a ye de bema free by Grace Medical Center and you take na aka bom. Hwe o pressure, blood pressure, ye be check ya about free. Weight, o sugar level, ye be kyerɛkyerɛ wo wadidie ne wo numu ene yade ho ni ama onru by Grace Medical Center. Tie me ye wo test ana labs bi wo ho a okoya ne bo no e wo soro ye discount ya ma ye fa ka bi ni am watua bi ni aya ma what else ye bi wo kra na doctor bi aka kire se koye bra ne ente so ne anya ma on 14th February da no ye fiada ye nyem fa ma why na fa ko hepatitis B and C onua okoye enye be 80 na betua ubetua ye be ya ma 50 high vaginal swab emmanuel sebe mo battle candidiasis enamu de puane nneoma bi pie nye no ye sa high vaginal swab yamaw eno no nka be 150 di obetua 80 ye yamaw enamu yade syphilis gonorrhea ni HIV nom ye test da mawa obetua be 60 ba hai ye be yama sa da na ye ododa ye ya chow 40 yesi koye kidney koye liver ana prostate function test ya wentu eje ba 150
dan yɛbɛyɛ kyɛw 100 umpe we na apɛdeɛ enti on 14th February 2025 yi anɔpa nɔnso kosi anwumire no 9 deɛ umie nyinaa yɛ mumpu ne mpu ɛwɔ tɛkɛ femfia ha utɛkɛ femfia ha ya mumie nyinaa yɛ nhyia uduru manhyia otumfoɔ manhyia runabout ne so a no abusa sɛ wo ba utek ufiri hɔ ba no bɛ nante bɛ sima baako pɛ bi no abɛwura ha ya wate aseɛ na yɛnhwehwɛ onipadua mu nkyɛw why perfect series basic school assessment competition omo ede perfect series books buy no omo tayechi autism consultancy services for boyen Olus kitchen Ijimat travel and consult best brain publication Lipiquin and Lipitone Petra's cake paradise the marvels event and up Pella mineral water onumu nyina boyen ama yedi dwumadie abrew and that day Afi of Afigobe ene mechiao international gobe owo zabzongo tek nchen he ya Afigobe de utek for ni menhia hospital for de yaduane kese ya yemfa ni agro Afigobe dura no pa na oba nurse fuyi sani ya ni wo mu guhu ni edia efekeke wa nurse for no mo pegobe o wo pegobe pa gobe die international gobe eska for no munya ye gobe mayen mo ya ma gobe bo abe den afi ti munya ye gobe mayen yo Honorable Esbone Charity Foundation. Yeah. Honorable show video untumi short there. Alex Apumasu. Show video untumi short there. Ah. Oh. What it? So what legal aid on. Ya do over come be a over shoba. What? Oba there chame. Accra 4 minutes. Accra me that's it. Yanchia yetiefo nyina titiro enipa ni ahoto asore nkwanta magazine so wo ho akra mechia o awie ma si 143 onzo utie adwumadie den akra Esbone amse friends Esbone no ho yo ya ono onhwe ne ba na wo so wo hwe nyanka na je se mse omo papa so papa awuo no emfaso wo sa nkwada ne so chen de ne papa tiase because akwada we no papa tiase na onhwe no na Esbone si wo company say ye company company a won de oje achade afiri amanfo ho na amanfo boa no na omode koma enyanka de a na emse sa akwada we no ye de no ba koma wo mo aka so obekọ na wo yes ne je say akwada na ya koye say janka o ana same say de ne koma ebeboa say ni wode kọ ho ana onzu anya bi edi ndiye mfa ne kọtena ba bi enyanka te na Esbone ansa na wahwe no ohun eduru ba bi a eniema bi wo ho a ya na enka akesesem no enka ye sha ase afirifi a ya na nka yire enka sani a okoko onye yi ya utime keka nsem edwetwa mpoa ekira amanfo yi ke ye frɛ wo yi ananka ade receipt a wode sika wo sendie ebi amanti bia me man 1000 Ghana cedis ene wo se menye sei ma week bia me man sei ene na ke ye ayesam no na nya de obidwetwa mpoa na ema kiremu antima kiremu je se de awura yi ke nyina ye no kre 100 cedis a month and a year hey what's it 1 year 100 cedis 12 months and hey 100 cedi 12 months 100 cedi there some came almost in the day mama said ya na me yenu ya da bi ye che sese ne year sese ne month enti month bi akura ni di sen 100 divided by 12 ebe say eno kra enu say enu 10 cedis enu aye o 1 cedi mpo enu o and da bi o me say why say wudwa ntate an wanya abotira unhu ne nso 100 divided by 12 8.3
Esbon. Enti 8 cedis a month. Ntina won to okay. Enti munye 8 divided by 30. Enu ntina em to okay kan sem sa kire jata ba no. Bosumi bia o ma ne ba no 8 cedis. Enti yeni a ye bo anyanka na ye didi to de man se won fa nkwohwe nyanka no. Ono so die no kwan ya ofa so hwe no enie. Ye frɛ no wantimi anya asɛm bia anka and defend na wo kyerɛ oni bibia aka de awura yi kan nyina ya nyintum ne yankasa ane yampa na sɛ yampa nso so wɔyira awura yi na ne daaye sɛ de ahyase no all canon no ana wɔnyem no ana saa bre wɔde saa nso edi awura no nso de a ɛhɔ de yɛ nyankopɔn ɛna bebu afiri sɛ ade a yɛto pono mu yɛ no obi antimi ni adanse agye sɛ wɔ mu mienu ani nyankopɔn so obi tia on tu krache ne fo se wo pe na brabo yie na o pe nhira onyai ne o ye no nti na ni akwada no anya sa ye betu awura yifo amana kwa ya de bi na wagya ya manaka on fa ne sa akwada ne papa ewu ne papa ntiase nyankopon be hwe akwada no ye be sie de yes no one ne nyankopon ntemo asem Osha oye wo mu a me maame fo ni bia. Me maame fo ni bia. Osha. Ena maame ni so awuo. Desi ala bi ena wo ye wonye na den kade ne ba. No oye na no den no abobɔ na adwena ma wo. No odi dwa danum. We anum dwa wanya anum dwa papa o. Anum dwa de wo yie. Ontumi nhwo. Emensem ne ne wo yie. Na ye wo me ni ne wo yie. We. Wantimi anyi, wantimi anka he no abobɔ wa adwen. Akwa we pa. Obo wadena obo na se ne sei. Wenti manyi unye premani. Nye sika ni yonko ni premani o. Enti wenti ma anye prema ya ye keka o ne sei. Okay. Ye wotie bi nka nkyere ne no nya anya o keka no. Na so openshira a wonte na ni no hwe ne ba no. We party so ma me kwa na ma 100 de ko no. Ma me ni wuye na season enko bi o. Ofa akwada no obi no de ne ko ma no. Akura de emfansi ya na de aka ne be ye na kire. So onim kwankura ya fa so akura patuo go yi saa ne ma we baaye. Okay. Ye di akire ba akura ya na no ayi bi okoye ye nyina ye beka. Mate. Ya kwa me. Nana. Honorable S-Bone. Onyi ni sign post no. Sa honorable S-Bone won change. No fa patapa anto so. Patapa no be nya asemo. Ba change nye patapa artist na asema America. E di patapa no fa anto so. Okay. Nana di entia honorable abamfo sa. The word honorable na about fofofo yetimi ukoka yete nya honorable enye sa edi honorable S-Bone Charity Foundation na chiro no bo se nyamso mpa ne se obi behwe nyanka ne wihia nti se wo pensira chiro no asese se obi se wo ye leader se on sese ne fie nyina nyitimi hwe ne fie a ontimi nye leader nti wo a wokoje enyanka se wo ba behwe omo enhire nti a wo ye sa de na meboa nti utimi hwe oba no nhira be na obenya udi edi honorable sa to mo so S-Bone Foundation nti enti be se won change sa signpost no won change no won nye maka fanto so foundation na nka ye hu se sa na ote wonu mo sem e bon chan se bi utuba bi na no sem e bon chan se bi ade bi efiri ntoba utimi hwe oba ye fra wo so obenya kasade no o ka se patapa ye de pam abushofo patapa ye fam pam bushofo da so ni ma men kan chen so opensira enya nkura na abobo ma no e bia sika na wope se nsira pa na wope de enya nkura na abobo ma no e na be ma na nya nsira because on timi hwe ne ba afi o ma oba 100 cedis na e dey oba na odi sen e dey oba na odi sen na ya nya da je te credit al frewa o se ma bo ma adwena kire hwan nyamo na number cho by popular request kama me no Memo abrewa ma no yes Memo abrewa nke bi tre no popular request we dey nka S-Bone we dey me dedicate to you. Okay. S-Bone me srewa say ka we medium ana say ka we ma me kan okay we your popular request eja kwa me say yes abrewa onso keka bi na wale ba o fiti ni pasa ena me ba no wa ake ti oya me na dia o ya me ye na dia me me kasa ya bra unyi ni subai ai oya fuba ma no kana me kato
ana ya wa jimi to ka sa ye jimi o ya wa ji o ka sa ye jimi Mama wo fie sei aga den me pese me hunu ho fie no o da den ti nche mu fie ye ko 70 years efie mponie eja mama we fupa eya me desi unya me sum na ka wadwene kofom ono a kire ye kwan se ye mfa ne nkoliga aid ye nkoliga aid ba ye nsu ye nim de beye enti kwa akoma to ye mwate piao meja kwan adofo de sese ye no